So Ghana fapem dwumadie Memenda anɔpa biara ɛfiri nonsia mpaa mu de kɔsi sɛ nɔnkron bɛbɔ. Yɛsi Ghana ho nkonya, yɛdwendwen Ghana ho, yɛkeka adwene bom, ɛsuasua adwene bom, ɛhwɛ sɛ yɛman Ghana no yɛde ɛbɛgyina baabi yie. Na abusuafoɔ, ne ne nyinaa ɛyɛ sɛ ɛyɛ yɛ man Ghana yɛde ɛbɛgyina ɛyɛ baabi a ɛyɛ ɛkono na ne nyinaa ɛka ho bi, ne nyinaa ɛka ho bi. Eti yɛwɔ mo akɔ aba ama mo akye sɛ wɔwɛ ommerɛ no akasima bɛɛ 15, 15 minutes na ɛyɛ nɔnso ɛbɔ ne sa. Anɔpa yi mɛsi nkunya na ɛyɛ me producer Brutal Bright Entry Adama ɛna wahyehyɛ dwumadie no, ɔtintim ne nyinaa, ɔpam atade no de ahyɛ meɛ ama baabi a wɔwɔ biara no yɛba na yɛba abɛsom wɔ. Mede ɛde Nana yɛ ɔbo amali bi abɔ na dwumadie yi woyi sɛ ɛretwa guo ɛwɔ Sompa Television so ɛto nkyɛne a ɛsan so ɛretwa gu ɛwɔ ɛyɛ Sompa 93.1 FM so, Sompa 93.1 FM so ɛwɔ Asantemantam mu. Ɛno nti sɛ bia wɔ Kɔnɔngo, wowɔ Bɛkwae, wowɔ Boase, wowɔ Manso, wowɔ ɛyɛ kyɛ sɛ Nkaweɛ, wowɔ Mampɔn, wowɔ Fenso, baabi a wowɔ bia ɛyɛ de amansan ne Asanteme agye atom Sompa 93.1 FM ɛna abusua wotie yɛn anɔpɛ yi. Sɛ wohwɛ yɛn nso so a, agya Sompa TV adama nti no, across the globe, across Africa, across ɛyɛ West Africa ɛne across Ghana, obia ɛhwɛ yɛn anɔpɛ yi. Ɛna yɛn nuanom a wɔn nso so agya wɔn wɔ the benefit of social media no, ɛhɔ nso so no yɛ streaming live. Sɛ okɔ Facebook a, aha ɛyɛ Sompa 93.1 FM. Abusua, wosɛkyɛ Sompa 93.1 FM a, yɛ streaming live ɛwɔ Facebook. Ɛna wokɔ YouTube so so a, ɛyɛ Sompa TV, Sompa TV ɛne Sompa TV Ghana, ɛhɔ so so yɛ streaming live. Wobɛtumi de wadwenkyerɛ ɛne wo nsusuɛ nom atoto hɔ nom. Yɛgu so a yɛdi dwuma no, abusua, yɛbɛkenkan ɛde ama wo, ɛfiri sɛ adwene ɛni baakofoɔ tirim. Ɛna sɛ yɛ WhatsApp message anaasɛ text message so so no, wobɛtumi de afa 0243 220044 so ama yɛakenkan ɛde ama wo. Sɛ ɛyɛ WhatsApp message a anaasɛ text message a, wobɛtumi de afa 0243 220044 so ama yɛakenkan ɛde ama wo. Meden ɛde Nana Yɛwoboama, amansan frɛ me Libia Bɔga. Na yɛwura the ninth month of the year, yɛwura the ninth month of the year. Menim sɛ sɛdeɛ ɔbaa fa afuru a aboro so a ɔduu n'abosome 9, ne ninth month mu a ɔwoɔ, ɔwo fa ne ho, ɛfa ne ba, ɛma anigyeɛ ɛbɛ fie no, yɛnim sɛ adeɛ biara yɛnyinsɛnyɛ from January, February ɛde baa a yɛde aba bɛwura ninth month mu no, afi ɛyɛ bosome September yi mu yi, yɛbɛwo adeɛ biara a yɛnyinsɛnyɛ, sɛ ɛyɛ yɛakwantuo, sɛ ɛyɛ yɛ adwuma, sɛ ɛyɛ yɛ contract bi, sɛ ɛyɛ kyɛ sɛ biribi bia, document bi ɛna w'ani ɛda so, biribi bia a wonyinsɛn no from January. Obi wɔ nom koraa wonyinsɛn saa adeɛ no bɛyɛ 2 years nie, bɛɛ mfa ho ne years no, but yɛwura the ninth month of the year no, sɛ yɛnim sɛ ɔbaa ɛfa afuru a, sɛdeɛ otwa di ampɔ Nyankompɔn ɛhyehyɛeɛ no, ɔbaa fa afuru a abosome 9 mu ɔnyinsɛn no ɔwo. Nti adeɛ biaa a yɛnyinsɛn ɛwɔ yɛ ninth month yi mu no, ɔtwa di ampɔ Nyankompɔn ɔbɛtɔ nsu papa agu so, ɛbɛnyini, yɛbɛwo ama pie ama anigyeɛ aba fie ɛde ama yɛn. Anɔpa yi yɛnim sɛ ɔtwa di ampɔ Nyankompɔn no a wɔde ɛna adom yɛ no, anɔpa yi yɛkɔ adwuma. Edwumfoɔ kɔ hɛ, masonfoɔ kɔ adwuma, carpenterfoɔ kɔ adwuma, yɛn nsɛmtwerɛfoɔ so so yɛkɔ, apolisifoɔ bɛkɔ, fire servicefoɔ bɛkɔ hɛ, prison officers kɔ hɛ, immigration officers wɔn mo kɔ bi. Yɛn nyinaa yɛkɔ yɛn nnwuma so. Na onsi yɛ di kan abɔ na onsi yɛ di kan abɔ na ɛntɔ sɛ na onsi yɛ tɔ so mmienu no ɛmmɔ deɛ a na ɔkyɛ so. Nyame a ɔkyɛ ɛma no so obiara so no na wakyɛ ama n'aso yɛn so, ɛmfa ho. Ɛne ɛbɛka kyɛ sɛ woatena mu a ɛbɛka sima 5:59, 5:59. Yɛgyedie sɛ nonsia a ɛntɔ so mmienu no ɛmmɔ no deɛ a ɔmo yɛ mu ana yɛso yɛbɛdidi wate, yɛso so yɛbɛdidi ne yɛsɛ fata yɛ no. Otwadi ampo Nyankrompɔn ɛde bɛma yɛn nkosi sɛ ɛnɛ da yi ɛnkɔ na wie yɛ ɔma yɛn mu ana da. Wama adeɛ akye yɛ yi, wama adeɛ akye yɛ yi, ɔma yɛn mu ana da. Ɔno nso so deɛ deɛ ɛbɛma yɛn. Yɛdɛm ase anɔpɛ yi, yɛnyɛ adwuma kakra na yɛni nkɔmmɔ ɛwɔ ɛyɛ Ghana Fapem dwumadie so. Mama yɛnyɛ nea yɛbɛtumi biara, yɛmfa mboa yɛma Ghana ansa na yɛakɔ, ansa na yɛakɔ. Abusuafoɔ, nti yɛbɛyɛ deɛ yɛbɛtumi na yɛahwɛ sɛ yɛman no yɛde ɛbɛgyina yie ansa na yɛbɛkɔ a yɛakɔ. Na ɛfiri ɛnora na wɔtwe kura ma menka ne saa ma menstart mfiri ɛnora, ɛfisɛ firi Monday no ɛna yɛwura Bugri Naabu a mmerɛ bi atwa mu na ɔyɛ Northern Regional Chairman ɛde ma NPP amanyɔkuo no ɛkɔ pie Parliament ɛyɛ committee, ɔmo ad hoc committee a wɔn ɛrehwɛ saa audio no a na nipa binom edi nkɔmɔ ɛplot the removal of IGP Dr George Akufu Dampare no, wɔn ɛhyɛ wɔn adwuma ase a ɛyɛ yɛwura Bugri Naabu ɛkɔ wɔn anim. Ɔmo yes, ɔkɔ wɔn anim ma nkɔmɔ ɛkokɔ soɔ, ɔkɔ confirm nneɛma pii no a ɛwɔ audio no mu. Ɔno a na record yɛ, ɔno a na yɛ wei, ɔno a na yɛ wei, na wɔtwɛn sɛ police ni wei ɛba abɛfa no na ɔde no akɔ president hɔ na wafa ha na wawura ha. Ɛne nkɔmɔ deɛ wɔdi bebree, nti ɛgya ɔbobɔ nsɛm no soɔ no a ɛbɛyɛ sɛ waconfirm yɛ sɛ ɔno na record yɛ na content no a ɛwɔ audio no mu no ɛyɛ ne deɛ, na ɛwɔ sɛ wɔn to nsa frɛ apolisifoɔ mpanimfoɔ no a na wɔn din anaasɛ nipa binom nsusuo sɛ wɔn ɛna na edi nkɔmɔ ɛwɔ audio no mu. Ɛno nti Superintendent Emmanuel Jebi, mpanimfoɔ to nsa ɛde frɛ ne na awɔtwe yi saa so so ɛna COP George Alex Mensah, na ɔyɛ Director General a na ɔhwɛ operations so ɛde ma police adwuma no, wɔn nso so ɛkɔɛ n'abusua. Ɔno no deɛ na aba abɛyɛ kyɛ sɛ the discussion of ɛyɛ the week. Ebinom kyerɛ sɛ na papa no kyɛ sɛ he wanted to go down with ɛyɛ IGP no. Ebinom nso so kyerɛ sɛ no, ɛnyɛ saa na ɛteɛ. Papa no neɛ ɔkɔyɛɛyɛ wɔ committee n'anim no ɛka kyerɛ yɛn sɛ ɔrepresent a lot of police officers a whether junior officers, whether senior officers a ɔmo yɛ peeved, ɔmo ɛbɔ mpayɛ for such a platform like this na ɔmo akasa ɛde akyerɛ Ghanafoɔ nea ɛkɔ so ɛwɔ service no mu. Nti akɔ akɔyɛ mmienu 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 mmienu, but ɛduru baabi no na ɔpanin no ne nkɔmɔ a ɔredie ɛne nsɛm a na ɔbobɔ soɔ no, ɛduru baabi na amanfoɔ efi sɛ yɛwura Samuel Kofi Atta Akyea a na ɔyɛ chairman of the committee no asɛ duru baabi na ɔgage some of the members of the committee te sɛ ɛduru baabi no Peter Tobu questions bi a na ɔbusa papa no, ɛduru baabi na kyerɛ sɛ ɔbɛm daabi, wei deɛ daabi, wei deɛ in camera yɛne ne kɔhyɛ dan mu a na wabusa no saa questions wei kyɛ sɛ na ɛduru baabi koraa no na ɛyɛ ɔpanin ɛyɛ James Agaga a ɔyɛ vice chairman of the committee, na afei wobɛhu sɛ ɔne ne chairman ɛtwe kakra ba, chairman sɛ no, nkɔmmɔ no a yɛdie no woanhwɛ yi a kyɛ sɛ yɛde police service no nyinaa na ɛbɛba bɛsi ha na yɛatra police service no na yɛgu adwuma no, yɛgu mu adwuma no so so a whether good or bad, hey, masa asɛm to a polisifoɔ no so ɔmo yɛ so ɔmo nyɛ ɔmo a ne yɛkɔ wɔ ɔmo nkyɛn. Nti si yɛgu no a ne yɛkɔfa ho amo Ghanafoɔ yɛ nyinaa saa ne yɛteɛ, saa ne yɛteɛteɛ ɛne yɛde gugu mu. Nti sɛ yɛsɛɛ no a ne yɛkɔ akɔfa ho amo nie. Ɛno nti ɛyɛ ɔpanin Atta Akyea ɛreact sɛ questions ni bi hɔ nom a ɔno no fi sɛ na ɛnyɛ fair questions a na ɛwɔ sɛ wɔn ɛde ɛma COP Alex Mensah. Yɛnkotie ɔpanin Samuel Kofi Atta Akyea ne nsɛm a committee no so no ɛgya wɔn didi nkɔmɔ na ɔde to dwa. Wonim sɛ obi bɛtena committee no anim a, committee no nyɛ ne tamfo ne onipa ko no, ɛna afei nso ɛnyɛ sɛ yɛn aim no sɛ Yɛnyaeɛ a, kɔ ɔnkɔ amaneɛ mu. Na wo yɛse bɛyɛ professional adwuma na afei nso wotua sika ma NPP. He was trying to put him in a very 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 tight corner. Law foɔ sɛ woanhwɛ a na ɛyɛ akɔyɛ self incriminating evidence. Ɛno no womma kwan sɛ obi mfa obi nkɔ saa tenabea no. Na meka sɛ daabi, you shouldn't answer such a question. Ɛhɛn, because still na yɛkasa yi, papa na yɛredi ne ho nkɔmmɔ no nyinaa no, ɔyɛ commissioner. Ɔnyɛ mfiri mu. Ɛ ɛ police no mu. Nti ɛyɛ dɛn na ɛ yɛ use yɛ platform yi kɔ tag no sɛ ɔno deɛ ne deɛ ɔto nyinaa sɛ NPP adwuma na ɔyɛ. Ɛno nso ne adeɛ pɔtee a yɛn nyinaa yɛpɛ sɛ yɛkɔ na yɛhwɛ sɛ nea yɛbɛkɔ akɔsie. Nti hɔ na mfeel sɛ ɛkɔ too far. Ɛhɛn, nti obi a ɔbɛba biara, asɛm bi ba a, ɔno ano yie bɛkɔ sɛ de ne bɛkɔ bɔ ne mu no, law mu no, self incriminating evidence yɛn permit o. Na me feel sɛ ne lawyer foɔ na ɛsɛ objective and lawyer foɔ na object a, I sit there as the referee, ɛsɛ sɛ mehwɛ sɛ nneɛma bebree hɔ a ɛnkɔ basabasa, nti na meka sɛ owó nso so ansa. Nkurɔfoɔ bebree wɔ sympathy, ɛyɛ sympathizers of NPP a wɔn yɛ public service ne ɛfɛ civil service aha, ba yɛn fɛ wɔn mɛka sɛ fa party card a wotu adi so bra ma mehwɛ. So be a sympathizer is very easy to say, but immediately you go into the realm of a card bearing member no, do you know what that means? That means sɛ wotua sika ma NPP mmerɛ dodoɔ no a ɛsɛ wo so tra wo sɛ woyɛ police adwuma no, that contradiction and that a serious dimension of baabi a na ɔte papa no kɔ no, menyɛ ni sɛ a fair question to the man. Mama yɛnyɛ nea yɛbɛtumi biara, yɛmfa mboa yɛ man Ghana. Abusuafoɔ, nti wei yɛ yɛwura Samuel Atta Akyea a wɔno ɛna ɛyɛ titenani, chairman ɛde ma saa committee no, ne nsɛm a na ɔde to dwa neɛ nti a ɛdu baabi a na waba mu na ebi wɔ nom a ofii sɛ nka COP George Alex Mensah questions ne bi wɔ hɔnom a nka agya ɔmo mfa nspare no, efisɛ na ɔmo agye atom sɛ ɔmo ne ne bɛhyia wɔ dɛm. Yɛwɔ asɛm bi wɔ hɔnom a yɛka na yɛka ne dɛm, yɛnka na bɔnten. Yes, yɛamammerɛ mu no, yɛwɔ asɛm bi wɔ hɔnom a yɛka ne dɛm, yɛnka na bɔnten. Ɛno nti na wokɔ mmerɛ mu a ɛdu baabi a ɔmo sɛ deɛ in camera ho camera deɛ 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 camera no, ɛyɛ yɛamammerɛ saa na yɛde aba abɛduru baabi a yɛgyina seesei no. But abusua no nyinaa muɔ no a na ɔtrae sɛ ɔbɛboa COP George Alex Mensah sɛ nsɛm no bi wɔ hɔnom a ɛni kwan sɛ agya yɛbusa noɔ, na ɛduru baabi a ɛni kwan sɛ ɔka sɛ wotie ɔno Kofi Atta Akyea yie a, na ɔkyerɛ sɛ ɛdu baabi koraa na ɔexpect ne lawyers no a ɔmo te ne nkyɛn no, ɛfisɛ ɔde lawyers mmienu na ɛbaeɛ, na ɔexpect ne lawyers no a ɔmo te ne nkyɛn no sɛ questions ni bi wɔ nom a ɔmo bɛ object sɛ wei deɛ, yɛsrɛ mo, yɛnkasɛ ma mo musa no ba, mo nkɔ busa ne dɛm na ɔnka nkyerɛ mo dɛm, na sɛ ɔka kyerɛ mo dɛm na sɛ moba bɛka kyerɛ Ghanafoɔ a, na neɛ mo no moaba bɛka sen sɛ ɛbɛfiri n'ano aba. Bada nkɔ saa, yɛnkɔ tie COP George Alex Mensah ebio. Ima momfa me nkɔɛ na yɛntie COP George Alex Mensah. Or may praise you without clarity of what the procedure is. So the questions I'm asking is just let the public who are viewing us, the public viewing us, appreciate that, listen, this is a 31 year experienced police commissioner. So when he speaks about the police, and he goes to say that the police service is not being well managed, for me, with my experience, I get scared. So a bit of explanation. In camera, we'll do a lot of other stuff. As a matter of fact, I will ask you some questions. If it's in camera, I will do. But publicly, please, POMAB, headed by the IGP, members of POMAB together with the IGP takes a decision. It's the duty of the chair to convey that decision. So you agree with that POMAB members are not advisors? Mr. Chair, I've told you, maybe let me say this too. There have been occasions that meetings have gone on among POMAB members that some POMAB members were not even invited to the POMAB meeting because they don't want them to be there. And that is what is going on. Chairman, it's at this limit that I will want us to progress. Mama yɛnyɛ Nea yɛbɛtumi biara, yɛmfa mboa yɛn man Ghana ansa na yɛakɔ. Ansa. Eti abusuafo, wei ɛyɛ COP George Alex Mensah, ɛna ɔkyerɛ sɛ the police management board no koraa no, sɛ board members no a IGP ne da no, there are some of them edu sɛ ɔsɛ ɔmo hyia na ɔmo dwene polisi adwuma no ho, ɔmo fa polisi adwuma no ho adwene a, ebinom yɛmfrɛ wɔn nom. Ebi a wɔn comment, wɔn suggestions, ɛne wɔn nsɛm bi a wɔn bɛka ɛwɔ meeting n'aseɛ no, ɛnyɛ mpanimfoɔ binom dɛ, nti yɛmfrɛ wɔn nom ɛma wɔn mma meeting no bi. Nea wɔn bɛtia ne sɛ wɔn atake decision asomasi, wɔn atake decision ɔbɛnten. Na ɛno akyɛ soso no, ɔsan ka asɛm bi ɛde fa IGP ho sɛ ɔno deɛ, ofi sɛ ne 31 years a wɔde ayɛ adwuma as a commissioner of the Ghana Police Service, he is the worst IGP in the history of this country. Bill boss is doing is what you don't want. Just to remind you about the fact that you impressed me yesterday when you said you are a principled person. I will look into your face and tell you what I think is right. Whether you take it or you leave it, you like it or you don't like it, but that is me. And I'm happy to hear that. Who is your immediate boss? Because until 16th of September, I don't see you in Mufti. I still regard you as my commissioner until 16th of September. Who is your immediate boss? My immediate boss, as I speak now, is the Inspector General of Police, Dr. George Akuffo Dampare. Yesterday, you made it clear to the committee that Dr. George Akuffo Dampare, the Inspector General of Police, is not managing the police well. Have you ever had an opportunity to express this, either directly to him or at the police management board meeting? Honorable member and Honorable Chair, several opportunities. And what I said yesterday, if you give me the chance today, I will say so again. He is not managing the police service well. And for me, for the 31 years that I've been in the service, I can tell you he's the worst IGP we've ever had in this country. Please hold on. Momma yɛnyɛ nea yɛbɛtumi biara, yɛmfa mboa yɛn man Ghana ansa na yɛakɔ, ansa na yɛakɔ. Abusuafoɔ, nti wei ɛsa so yɛ COP George Alex Mensah, ɛna yɛtee ne nka bio no. Ɔde ka kan a day before ɛyɛ ɛnura no, ɔde ka kan sɛ COP, ɛyɛ IGP Dr George Akuffo Dampare, ɛyɛ obi a ɔmmanage Ghana Police Service no ɛyie, nti wɔn de ofi sɛ ɔnhyɛ dɛ amoa. Ɛna yɛ adeɛ kye yɛn nnura na ɔsa kɔɔ committee no so no, ɛyɛ MP Honourable Peter Toobu ebusa no sɛ, sɛnea woka kyerɛ ne sɛ wo no, woso woyɛ obi a asɛm no sɛ sɛnea esi teɛ no, wɔbɛka ne pɛn pɛn pɛn, ɛnfa no sɛ nipa no ɛyɛ ɔpanin, wobɛka kyerɛ ne sɛ adeɛ wei wanyɛ ne yie, wei woyɛ ne yie, nti wobɛsa asi so bio aka akyerɛ yɛn sɛ sɛnea wɔka sɛ IGP ɛmanage police service no well no, wɔbɛsa asi so bio aka kyerɛ yɛ saa naa. Na ɔka kyerɛ sɛ ne 31 years a wɔde ayɛ adwuma as a police officer, abusuafoɔ, me ɛnyɛ papa wei kɔɔkɔɔ committee no so a, na me kora na menim da, na menim da, and most of Ghanaians na yɛnim sɛ Ghana yɛ vice president a wanya ne baabi kɔ, JJ Rawlings time, yɛ vice president a wanya ne baabi kɔ, ɛyɛ Papa Akaa Ɛkɔ, is it Ɛkɔ Kingston Akaa? Menim sɛ ne din no ne nyinaa ba mekae Ɛkɔ, but is it Kingston anaasɛ Akaa? Yɛ former vice president no, on wei COP George Alex Mensah, ɔna na ɛyɛ ne bodyguard. Me use bodyguard no sɛ ɛbɛyɛ a wobɛte m ase, because me communicate sɛ wo no wantumi ante m ase a, na kyerɛ sɛ communication no so it has not taken place, nti me na me use saa word no. But wokɔ ɛnom sɛ de ne AD camp ne ADC, ɔho ɔmo security foɔ no, saa na ɔmo ɛyi so no, but yɛn no yɛbɛka no sɛ na ɔyɛ ne bodyguard. Yɛ vice president a wanya ne baabi kɔ, ɛyɛ His Excellency Vice President Akaa Rawlings time, papa wei ɛna na ɛyɛ ne bodyguard. Ɛna interestingly soso no, IGP ɔno soso ɛwɔ hɔ no mu seesei no, ɔno soso ɛna yɛ president a wanya ne baabi kɔ. Papa Professor John Evans Atta Mills, Professor John Evans Atta Mills, mmerɛ a na ɔyɛ JJ Rawlings vice president no, na IGP a ɔno nso so wɔ hɔ nom seesei no, ɔno nso so ɛna na ɛyɛ Professor John Evans Atta Mills ne bodyguard. Nti so ɔhu sɛdeɛ ade no si yɛ interesting. Papa wei a ɔte hɔ a wɔkasa yi, Kelvin, fa n'ayi no ɛto so ma me, fa video no ɛto so ma me. Papa wei, COP George Alex Mensah a ɔkasa yi, ɔno na na ɛyɛ Ghana yɛ vice president a wanya ne baabi kɔ. Ghana kora yɛ vice president foɔ nyinaa so ɔmo kɔ. Woyi Papa Bawumia a, oyi a, ɔmo nyinaa ɔmo kɔ. Nti yɛ vice president Papa Akaa, His Excellency Ɛkɔ Kingston Akaa, papa wei, COP George Alex Mensah, ɛna na ɛyɛ ne bodyguard mmerɛ a na ɔyɛ vice president no, JJ Rawlings time. Ɛna JJ Rawlings time korɔ no a, mmerɛ a na Atta Mills ɛso so yɛ vice president no, Professor John Evans Atta Mills, may he so rest in perfect peace, papa no, ɔno nso so na ɔyɛ vice president no, IGP a ɔwɔ hɔ seesei no, ɔno nso so ɛna na ɛyɛ ne bodyguard. So ho interesting adeɛ a yaba bi pie ɛwɔ saa conversation wei mu. But another police panyin paa kɛseɛ baako ɛso so akasa ɛwɔ adeɛ wei ho. Yɛfrɛ no COP Bright Oduro. COP Bright Oduro, papa yi, mmerɛ bi atwa mu na ɔno na ɛyɛ panyin, Director General of the Criminal Investigations Department a yɛtwa ne ti aka no sɛ CID department a ɛwɔ police service no mu no, ɔno ɛna na ɛyɛ Director General ɛda no. Ɔno nso so ɛka asɛm bi kyerɛ Ghanafoɔ ɛne committee no ɛne President Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ɛne the vice president a ɔyɛ chairman of the Police Council sɛ nsɛm no a COP George Alex Mensah akɔ akɔtena ɔnom akɔ akɔkeka no, hwɛ na yɛamfa ne sɛ asɛ yawdeɛ bi wɔ no mu, asɛ wɔdi yaw, asɛ ɔne IGP no ɛwɔ manso bi, ɛna asɛ ɔpɛ sɛ ɔbɛgu n'anim aseɛ. Ɔsɛ hwɛ no, yɛn sweep ne nsɛm no under the carpet, yɛnti nsi akyire. There should be a probe, there should be an investigation into papa n'asɛm no a ɔka no. Papa wei soso yɛ obi a odi polisi kyɛɛ paa. Mekae ne Kumase, very gentleman paa. COP Bright Oduro ɛso so ɛdi ani. He also talked about several other things bordering on the IGP's management of the police service. They said they were disappointed. That is how I see it. They have been disappointed. And that they would love that investigation be instituted into how the IGP is managing the police affairs. We outside, I mean, those of us who have retired, who have had careers in the police service. So, for me, we shouldn't brush aside or we shouldn't throw to the wind the accusations or allegations that have been made against the IGP. There should be further proof. That is how I see it. There should be further proof because if we investigate and we find out that the IGP is doing what exactly is mandated to do, fine. If, on the other hand, we find out that he is not managing the police well, as the officer or the officers were saying, better, then we find ways of rectifying whatever problem there are. Mama yɛnyɛ nea yɛbɛtumi biara, yɛmfa mboa yɛma Ghana ansa na yɛakɔ, ansa na yɛakɔ. Nti abusuafoɔ, wei ɛyɛ COP Bright Oduro, ɛna ɔno nso so ɛka biribi de kyerɛ Ghana man no sɛ nsɛm no a ɛkɔ piepie ɛyɛ committee n'anim titiriw ɛne COP George Alex Mensah ne nsɛm no a ɔbobɔɔ soɔ no, ɛne kwan sɛ yɛ sweep no under the carpet. Ɛwɔ sɛ ɛyɛ yɛ investigate, yɛ yɛbɔ akyire. There should be a further probe into ne nsɛm no a wakekakeka no sɛ IGP no, nokorɛ nokorɛ, ɔnyɛ n'adwuma yie, ɛmanage ɛyɛ police service no ɛyie no. Yes, yɛ investigate sɛ ɔmanage ne yie so so a, twɛdeɛ mpo Nyankrompɔn ne yɛda n'aseɛ, ɛfiri sɛ Ghana yɛkɔ a yɛbɛn nyinaa no, yɛdan yɛ security. Abusuafoɔ, nneɛma saa issue wei akɔ akɔyɛ ɛyi amanfoɔ no di akyire pa yɛ sɛ wokɔ developed countries akɛseɛ akɛseɛ no mu a, maame nfa America ɛnyɛ example. America man no a yɛde bɛyɛ example no, ɛyɛ sɛ wokɔ America man mu a, they invest. Wokyɛ ɔmo sika mu mmiɛnsa a, ɔmo invest emu baako wɔ wɔn security mu. Sɛ wokyɛ wɔn sika a wɔn nya as America man, wɔn renya ɔman no sika sɛ yɛaboaboa ano de gu hɔnom a, abusuafoɔ, wɔn de mu baako wura wɔn security mu. Nti it should tell you sɛ sɛ America koraa no invest so much in their security a, how much more Ghana a yɛn naano yi ara ayi terrorists ɛne na nenam yɛaboboa ano Burkina Faso ɛne hwan hwan ne adeade ɛne yɛse yɛba abɛgya yɛ security no traa na yɛahwɛ ne saa. But amanfoɔ bi nso so kyerɛ sɛ nti sɛsɛi na adeɛ no te a, ɛde adwuma ɛna the appointing authority ɛyɛɛyɛ ansa na ɔmo appoint whosoever sɛ ɔnkɔ nkɔyɛ IGP anaasɛ ɔnkɔ nkɔ head the police service. Efisɛ ebinom nso so kyerɛ sɛ wei deɛ ɛyɛ yɛ yɛ nkɔgye committee n'adwuma nyɛ nkɔgye asɛm no nkɔ nkɔka, but deɛ teɛ ne sɛ ɛyɛ ɛ anɔpa yi ɛmɛ dɛ so sɛ yɛne Major Derek Oduro ɛbɛhyɛ yɛn nkɔmɔ n'ase because it borders on security. Wɔdi soja no a, wɔdi soja no a, na ebinom se me Major mpatsɔ tena de se ma me, ebinom se ɛ ɛ ɛde adwuma na the appointing authority, presidency anaasɛ whoever appoint IGP, ɔmo yɛ wɔ papa no ne appointment no mu, investigations bɛyi, nkɔmɔ bɛyɛ na ɛkɔɔ soɔ de ade na ewura mu o. Ɛnyɛ sɛ wei NPP, wei yɛ NDC asɛm, but ɛde adwuma na ɔmo yɛɛyɛ ɛde ɛ ɛkɔkɔ appoint papa no, efisɛ ebinom kyerɛ sɛ nkɔmɔ kakra amanfoɔ adie ɛkyerɛ sɛ COP, yɛsɛ yɛwɔ papa bi yɛfrɛ no COP Christian Tetteh Yohuno, yɛfrɛ no COP Christian Tetteh Yohuno. Ɔno nana wura police service no mu a, wo junior officers, wo ne senior officers ɛdi nkɔmɔ a, na nka ɔmo pɛ sɛ kɔno no bɛyɛ IGP, but ankɔba saa. Mekae paa sɛ even IGP Oppong Boanuh time, ɔmo yɛ no deputy IGP. Papa yi a yɛka ne ho asɛm yi, Christian Tetteh Yohuno, COP, ɔmo yɛ no deputy IGP. Ɛbobɔ baayaa ɛna agya papa no ɛde kɔ retirement, but na ɔba abɔnten so so a, na Ghanafoɔ pii so so no ɛbɔ COP Nathan Kofi Boakye din. Ae, miam papa COP Nathan Kofi Boakye a ɔno nso so akɔ retirement, na amanfoɔ bɔ ne din sɛ yɛmfama no. Papa no adwuma a wayɛ over the years, bɛyɛ police commander wɔ Nkran, kɔyɛ police commander wɔ wɔsɛ Takoradi anaasɛ Central Region, ba Ashanti Region, hwɛ the new face of Ashanti Regional Police Command na esi Adum no, ɛyɛ COP Nathan Kofi Boakye ɛna ɛba bɛyɛɛyɛ. Saa time na building na esi hɔnom no na ne tan no na ɛnyɛ asɛm ketewa, na ne tan a na ɛde si hɔnom no ɛyɛ COP Nathan Kofi Boakye, miame papa COP Nathan Kofi Boakye ɛna ɛbɛtɛne Ashanti Regional Police Headquarters no ne face ɛmaa ne bɛdi mu ɛsɛ fataayɛ sɛ yɛka sɛ a wɔyɛ regional headquarters a, ɛ regional headquarters. And since then ɔkɔ yei, yɛhu ne massive adeɛ biara ɛwɔ hɔ nom bio, but ɛyɛ ɔmo ɔmo aba no soso no ɛ ɛ akeep ne yie, amaintain a ɛde yɛn aba abɛduru ɛyɛ ahase yi. Ebinom nso so kyerɛ sɛ sɛ wokɔ mu a, na ebi ɛhwɛ kyerɛ sɛ nsɛm no akɔ akɔyɛ bebrebee, but wokɔ security no mu, ɔmo sɛ sɛ kɔba sɛ bi a yɛsi bɛdwɔ ɛdareko mu so gya yɛ ɔmo die yi, sɛ kɔba sɛ bi a command no sɛ wodeɛ bi a ketewa bi ba na naba bɛyɛ head of service no nyinaa no a, o retire mpanimfoɔ no a ɛwɔ hɔnom no nyinaa. Ɛnti sɛ bi a meyɛ aboa ma meteɛ yi sɛ wobɛyɛ me COP a, na mekɔtoo senior COPs a, na wopɛ sɛ wode me ɛyɛ head of the police service anaasɛ head of the military a, te sɛ Major Derek Oduro ma mekɔto wɔm no, we retire all of them na ɔma kɔ fie sɛ ɛbɛyɛ a me menya authority over the service. So ɔte aseɛ, because kɔba sɛ mekɔkɔtoo ɛyɛ me papa Major Derek Oduro ɛwɔ service ni mu a, mɛdɛn na ma command no, mɛdɛn na ma tea no? Yes, yɛse discipline ne adeade yɛ adwuma deɛ, but military no mu ɛyɛ adwuma sɛ wo de akwalaa ne kɔ saa no a, sɛ bɛyɛ obɛnya authority over service no, you retire them. Nti well, the COP George Alex Mensah ka kyerɛ yɛn sɛ yɛwɔ NPP polisifoɔ. Ɔsi yes, it is a fact, ɛne ɛwɔ NDC polisifoɔ ɛso so ɛwɔ hɔ. Ma ma me ma me ma me nkɔ yɛ ma ma me ma Major Derek Oduro akɔ abansa na afei me mmra ne yɛ ni nkɔmɔ kakra ɛfɛ apɔmuden ho. Major, maakyeɛn. Ɛnɛ deɛ mede nkɔmɔ ne piapia o, mede wowɔwowɔ, mede wowɔwowɔ paa, mede wowɔwowɔ. Ne fie bɔkɔɔ, nkuransa nso so bɔkɔɔ deɛ, yɛda Awurade ase. Ok, yɛda Awurade ase, yɛda Awurade ase. Bɛdwuma di sɛ committee no adwuma no soso no wɔfollow a. Oh, bebree, bebree. Once a soldier, always a soldier. Ɛnokorɛ. Eti wadi akyire a nkɔmmɔ no bi wɔ nom a ɛyɛ wo dɛ, ebi anyɛ wo dɛ. Ɛnokorɛ. Mo mo mɛba sisi a na yɛdi saa nkɔmmɔ no. Maame nkɔ me nua baa hɔ na yɛni nkɔmmɔ ɛmfa yɛapɔmudene ɛho. Maame Nyarko. Yes dear. Makye. Yɛahyia bio. Yɛahyia bio deɛ, yɛahyia bio. O sɛ odwane ya ɛyɛ ketewa bi. O sɛ odwane ya ɛyɛ ketewa bi. Masa abɛkye wahyɛ ha. So abusuafo yɛdi nkɔmmɔ ɛde afa Time Herbal. Yɛdi nkɔmmɔ de afa. Ama atiefoɔ hu sɛ otiri mu ɔden. Woma atiefo ahu sɛ me tirim wɔ den. Ɛna na ɛdeɛ na esi yɛn ti a me tirim bɛyɛ den. Ɛdeɛ na esi yɛn ti a me tirim bɛyɛ den. Ɛhɔ yɛ aha yɛ kwa. Aha yɛ kwa ho. Yɛnka nsɛm bebree. Yɛhyia dɛm mu a. Ah, Mate a. Yɛhyia dɛm mu a ne yɛnkan. Na ha sɛ yɛsi yɛ dɛm. Mhm, yɛhyia reception hɔ a. Mate. Ma me ntie wɛ. Ma me ntie o. Yo. Atiefoɔ ne adɔfo apɔmuden nkyia kɛseɛ ɛna mede firi Time Herbal Center asoɛeɛ ɛbrɛ Sompa TV ahwɛfoɔ nyinaa. Ɛyɛ a na ɛduru weekend sei a yɛse weekend oh, weekend bi ɛyɛ guy. Sɛ weekend bɛyɛ wo guy a, ɛwɔ sɛ onya apɔmuden mapa. Na apɔmuden mapa deɛ, medɔfo pa, ɛfiri Thyme Herbal Center asoɛeɛ. Ɛyɛ T-I-M-E, Thyme. Yɛn na ɔman mu ha nyinaa yɛkyɛ mmerɛ. Yɛde Thyme ɛma ahwɛfoɔ ne atiefoɔ nyinaa. Na yɛnsɛe yɛn mmerɛ no. Mede dɔkta namba bɛto dwa. Sɛ wopɛ sɛ wo ne dɔkta twetwe nkɔmmɔ, mpo biribi kyere wo so a, mɛpɛ sɛ wobɛfrɛ sesiɛ. Dɔkta ne wo bɛtwetwe nkɔmmɔ. Yɛn namba no yɛ 0244. 0244. 417. 417. 669. 669. 0244. 0244. 417. 417. 669. 669. Ɛyɛ Time, T-I-M-E, Time. Herbal mixture. Thyme herbal mixture wobɛnya bi atɔ wɔ pharmacy shop, chemical shop ɛna herbal shop. Wopɛ ndoso pua nso deɛ a, wokɔ KNG asoɛeɛ a, ɔwɔ Imrom Abidjan house. Dodoɔ bi a wopɛ bi a wobɛnya bi atu ɛne mmeaeɛ a yɛtu nnuro bia. Medɔfo mehyɛ aseɛ firi Thyme herbal mixture so ɛsiane sɛ saa berɛ yi a meka sɛ a meyɛ sɛ weekend bi ɛyɛ guy yi. Obi asɔre anɔpa yɛbusa no sɛ sister, brother, na ho te sɛn? Wɔde hmm. Yɛka sɛ ho a ɛyɛ deɛ nti a ɛsiane sɛ Ne nipadua no nkɔ no yie. Anadwo yi wantumi anna. Adɛn ntia? Esiane sɛ ntontom bi adi no awu. Malaria bi reteetee no. Na ɛyɛɛ dɛn na malaria no teetee? Esiane sɛ wama kwan ama ntontom bi ano borɔ redi no nya. Ntontom koraa, deɛ ade na ɛde ba? Ɛyɛ fi na ɛde ba. Anadwo yi nsuo no yɛɛ sɛdeɛ ɛretɔ no, ne nyinaa na mennae. Mehwɛ sɛdeɛ weather no asi ayɛ no a, nsuo no guguiɛ. Aane, nsuo no agugu deɛ. Ɛbɛpae ntontom esiane sɛ ɛbɛkɔ akɔtae baabi, ɛbɛkɔ akɔgu nwura bi so, mepaakyɛw, ɛbɛpae ntontom. Gutter choki, ɛpae ntontom, efi na ɛpae ntontom. Na ntontom no nso nya pae ba asase yi so a, n'ano aduane deɛ ɛwɔ yɛn nnipa yɛ hɔnom. Ɛno nti ɔba no ɔbɛka wo a, wɔtwe wo mogya. Na wɔatwe wo mogya no awie no, ɔno nso wɔ ka mama wo aduane adi a, Nka me bɔne ne sɛe sɛ wo nso wobɛma me poison anaasɛ wobɛma me yadeɛ. Ɔwɔ ano borɔ bi wɔ n'ano a sciencefoɔ ahwehwɛ mu na wɔama no din dɛdɛdɛdɛdɛ. Yɛfrɛ no plasmodium parasite. Na saa plasmodium parasite yi, ɛnni kwan sɛ ɛnya akwanya kɔ wo nipadua no mu. Nanso ɛnam sɛ ntontom no aka wo nti no, wɔde ne plasmodium parasite no abɔ awura wo nipadua no mu. Ɛno nti ɛdidi kɔ nipadua no akwaa no baabi. Wobɛhu sɛ na akɔ akɔsɛe wo nipadua no akwaa no. Ɛhɔ nso deɛ, nka ɛnni kwan sɛ kyematoɔ biara kɔ hɔ. Nanso n'ano borɔ no ani yɛ den nti, watumi abɔ wura nipadua no akwaa no mu ɛna wakɔ red blood cells no mu. Yɛn nipadua no akwaa baabi, yɛfrɛ hɔ red blood cells, aane, ɛna wakɔ akɔsɛe no, wakɔ akɔsɛe no koraa. Ɛno nti ama ɛnnɛ nsunsuansoɔ bɔne na ɛreda adi wɔ wo nipadua no ani. Na adeɛ a ɛbɛma wahu sɛ wanya malaria no ebi nie, wo ti bɛhyɛ aseɛ ayɛ wo ya, ohwenem bɛsɔ nsuo. Obi wɔ hɔnom a ne ti gye no zwim, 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 zwim. Ɔde ne nsa sɔ ne ti fa, ɔsi ne tiri ase sɛ n'ani reyiyi agu. Obi nso deɛ yɛ awɔ, asɛ awɔ de no, asɛ ɛhyew de no. Ɛtumi ma wo menem yɛ wo ya, wobɔ wa nketenkete, wommene ntasuo koraa na ɛyɛ wo ya. Obi nso se me deɛ deɛ ɛyɛ me sɛ m'ani so biri me. Aane, malaria mmoawa no ɛba wo so a, nsunsuansoɔ bɔne a ɛtumi de brɛ wo no, ebi na mabobɔ so no. Sɛ woretie me na sɛ wonam saa ɔhaw no mu a, mepaakyɛw, aduru a mɛkamfo de ama wo yɛ Thyme Herbal Mixture, T-I-M-E, Thyme. Herbal Mixture. Ma na mɔto na kɔ baabi ɛtɔn aduro biara na kɔpɛ Thyme Herbal Mixture yi bi ɛtɔ ɛnom. Wobɛnom na napa, awia ne anwummerɛ aberɛ a wɔdidi awie no. Bɔne sɛ nsuo na wobɛhu sɛ deɛ aka nyinaa ɛyɛ mfifiritia ɛne dwonsɔ. Wogu so a woti mfifire na wodwonsɔ no na yadeɛ no nam mu ɛrekɔ abɔnten. Medɔfo, wompɛ wei na wopɛ deɛ ɛyɛ Thyme. Medɔfo, sɛ wopɛ sɛ wo weekend no ɛyɛ guy, ɛyɛ dɛm a wodeɛ a, ɛne ɛhyehyɛ Thyme Herbal Mixture akyiri akwan na fa di wo weekend na wo weekend no ɛnyɛ de ɛma. Obi nso wɔ hɔ no ɔsɛ m'anum ato, mentumi anidi ane. Sɛ malaria mmoawa ne ba wo so a, nsunsuansoɔ bɔne no ebi ɛno no sɛ w'anum na atoɔ na wontumi anidi na wopɛ sɛ wodidi na ahotɔ. Nipadua bi ahia ahoɔden, nipadua bi ahia aduane. Wo yɛfono wɔ hɔ yi ehia aduane, ɛne wo yɛfono aborɔ ɛsiane sɛ w'anum ɛyɛ ɔnwono. Enti obi wɔ hɔ nom ɔse menum nsuo kora yam sɛdeɛ manom kuni. Medɔfo pa, woanya nsunsuansoɔ bɔne ɛwɔ wo mogya mu. Mepakyɛw, ma na mɔto na kɔpɛ Thyme Herbal Mixture yi bi ɛno nom na ɛbɛboa wo ama w'anum ada hɔ na wobɛtumi akyea wo so ntɛm te sɛ dab de bena na woasan kwan te sɛ abrɛma watu. Aduane ɛdɛ o, aduane ɛdɛ. Ɛno nti medɔfo, sɛ wopɛ sɛ wodidi na wonya apɔmuden mapa deɛ a, ɛne ɛkɔpɛ Thyme Herbal Mixture yi bi ɛno nom. Adeɛ a ɛyɛ ne sɛ aduane si w'anim sɛ mentumi ɛnni ei, wakɔ fie na ayera no aduane, wagyina agya yi ho ano aduane ma wo, wohwɛ anim sɛ a wosi wonni ei bra, ɛneɛ na adi adi me a mete ha yi, menya adagye ma yɛ me wura me sɛ odidi, me dɔ me sɛ odidi. Daabi, mɛbie me nantam te sɛ ɔbaa a wawo foforɔ no, matwe aduane no asi me nam, matwe no hwerata mewie a, mafa pharmacy shop akɔpɛ Thyme Herbal Mixture ɛde ama wo. Te baako te mmienu no, wowura bɛhɔ. Ɛno nti mɛdi ama wo na mewie a, mapɛ aduro ama wo ansa na wɔnom ada hɔ na watumi adidi. Ɛno nti medɔfo, ɛnkyɛn ma ɔdɔfo ba bi ɛmmɛyɛ wo saa ɛma werɛ mmɛho hɔ. Ɛno nti saa bere yi ama anaa mɔto na kɔtɔ Thyme Herbal Mixture yi bi ɛno nom na ɛbɛboa wo ama w'anum ada hɔ na wobɛtumi adidi ama ho atɔ wo. A woyɛ gya ho adwuma, mepatwɛ, mekamfo Thyme Herbal Mixture ɛde ama wo sɛ egya no a woyɛ ho adwuma no, ɛtumi de kyematoɔ ɛba wo mogya no mu. Wobɛhu sɛ kakra no ani so biri. Woanhwɛ yɛ, doctor bɛka kyerɛ wo sɛ gya egya ho adwuma. Ɛyɛ meka sɛ ɛno a na woyɛ na wode hwɛ abusua. Woanyɛ abusua ebua da, woanyɛ a oma ɛɛda kɔm. Ɛno nti medɔfo, maa na mɔtoe na kɔpɛ Thyme Herbal Mixture yi bi ɛno nom na ɛbɛboa wo ama wo mogya aba normal. Sɛ yɛ wo HB ne nakyematoɔ aba mu, sɛ yɛ red blood cells ne nakyematoɔ aba mu, Thyme Herbal Mixture ɛbɛsiesie ama wo na mepaakyɛw, wo mogya no ɛbɛba normal. Wompɛ wei na wopɛ deɛ ɛyɛ Thyme, Time. Yɛ na yɛkyɛ mmerɛ. Medɔfo, onipa biara hia mmerɛ. Sɛ woamfa mmerɛ ammɔ wo berɛ a, ɛyɛ a na wo nneɛma no nsisi so yie. Sɛ mete ha yi, mmerɛ nam de yɛ adwuma. Yaw te ha yi, mmerɛ na ɔde yɛ adwuma. Wamfa mmerɛ anyɛ adwuma a, ɔntumi nyɛ ne nneɛma yie. Ɛno nti wohia time. Yɛdidi na yɛnom na yɛdi akɔneaba yi deɛ, yɛhia Thyme Herbal Mixture na yɛde abɔ yɛn ho ban ɛfiri nyarewa ho. Yɛaduane a yɛdie, yɛn nsuo a yɛnom, yɛtumi fa nyarewa ɛfiri mu ɛsiane sɛ ɛnɛ biribiara yɛ chemicals. Ɛno nti sɛ woammɔ ho ban ɛmfiri yadeɛ ho a, yareɛ no bɛka wahyɛ, ɛde wobɛhyɛ dɛm. Ɛno nti medɔfoɔ yi, kɔpɛ Thyme Herbal Mixture yi bi ɛtɔ ɛnom na ɛbɛboa wɔn apɔmuden no asi pi na asi ta. Yɛn nsa ha yɛyɛ o. Ɛno nti yɛkyinkyim afidie yi ana abɛtɔ ha. Afei na wate yɛn ka sɛ Thyme Herbal Mixture, yɛda afidie no sei kakraka sei fɛfɛfɛfɛfɛ, yɛde tu yadeɛ ase. Sɛ wopɛ sɛ wɔfrɛ doctor, wohwɛ TV no a ɛgu screen no so sei a, sɛ wotie me nso a, number no ɛyɛ 0244 0244 417 417 669. 669. Ɛyɛ Thyme Herbal Mixture. Yɛwie a na yɛnwie yi o. Asantefoɔ, yɛnsa abɔ ɛno no. Yɛwɔ Thyme HH Herbal Mixture ɛne ne capsules nso ɛwɔ hɔ. Thyme Double H Herbal Mixture nso ne ne capsules ɛwɔ hɔ. Doctor nhyɛ wo sɛ wobɛtɔ mixture ne ne capsules no. Obi wɔ hɔnom a ɔpɛ capsules, obi nso wɔ hɔnom a ɔpɛ mixture. Deɛ wopɛ biara na watɔ ɛsiane sɛ aduro wei yɛde boost immune system. Yadeɛ a mede kan bobɔɔ so nyinaa, sɛ wo immune system ɛnni ahoɔden a, ne ko no ɛyɛ a na ɛden. Onipa bi ahia sɛ ne immune system no ɛbɛyɛ strong. Yɛka immune system koraa, ɛne deɛn? Ma memfa tiawa nkyerɛ mu. Mewura fidie mu anom sei no na security te anim a ɛbusa m sɛ, "Medɔfo, na wobɛyɛ den ɛwɔ ha?" Nam kyerɛ sɛ mebɛyɛ biribi sei ɛna ɛwɔ ha ne ɛmaa me kwan na mewura mu. Saa ne yɛn immune system no ɛteɛ. Ɛbɔ yɛn nipadua no ho ban ɛfiri nyarewa ho. Ɛno sɛ yareɛ bi abɔ wura nipadua no mu a, na ɛnyɛ ade pa, ɛko tia no na ɛpamo no firi wo nipadua no mu. Ɛno nti medɔfoɔ yi, boost immune system no. Ghana ha yɛwɔ militaries, yɛwɔ police, yɛwɔ abanbɔfoɔ bebree wɔ hanom sɛ ɛno nti Ghana hanom sɛ yɛyɛ safe. Saa na immune system no ɛteɛ. Ɛbɔ Ɛbɔ yɛn ho ban firi nyarewa ho. Ɛno nti me dɔfo, kɔtɔ Thyme HH Herbal Mixture anaasɛ ne capsules ɛno nom na fa boost immune system no na immune system no nyɛ strong. Mmaa, mepaakyɛw, yɛbrɛ nie. Mepaakyɛw, wo nso wo deɛ nie, tie me ɛ. Atadwefoɔ o a, me nua maa nom, yɛate dɛ nnɛ. Mete ha yi, mede me ho atwerɛ ɔbotantim bi, na ɔbotantim no yɛ Thyme HH Herbal Mixture anaasɛ ne capsules esiane sɛ, sɛ mɛyɛ ɔbaa sima, m'ahemfie hɔ bɛyɛ wesee kumaa akɔnnɔakɔnnɔ deɛ a, ɛneɛ na ɛyɛ Thyme HH Herbal Mixture anaasɛ ne capsules. Me nua baa, w'ahemfie hɔnom, ɛnka no boro so. Nsansaa no adɔɔso wɔ ahemfie hɔnom, ɛkɔ a na aba, ɛkɔ a na aba. Nsuo regu, ama w'ahemfie hɔnom abue. Mepaakyɛw, sukuu foforɔ a yɛabue, admission in progress, ɛkwan no yɛabue ato hɔ, nti daa ne daa nnipa redi mu akɔneaba. Me nua baa, ɛmma w'ahemfie hɔnom ɛnyɛ saa. Ɛwɔ sɛ w'ahemfie hɔnom ɛyɛ kumaa, ɛhɔ yɛ wesee. Na na bɔ wura ahemfie hɔnom a, ɔmu atɛnkyea, ɔbu atɛn ɛda kwan mu, na mmara no nso aboa temanmufoɔ. Wompɛ wei na wopɛ deɛn? Ɛyɛ Thyme HH Herbal Mixture. Barima a wodwo nso a wote yaw, wodwo nso a wobrɛ, ɔbarima no fɔn ara na ɛfɔn, ayɛ ketewa bi, ayɛ te sɛ kew, full stop, ayɛ te sɛ wɔwɔ yere ano, feaa bi, Mepakyɛw me nua baa nom yɛn pɛ ɛno nso me nua bɛɛma kɔpɛ thyme HH herbal mixture anaasɛ ne capsules ɛna no nom mmerɛ ɛna mede abrɛ wo mmerɛ na yɛde yɛ adwuma me be na yɛ be sɛ woante biribi ase biribi kyerɛ wo so a number no ɛyɛ 0244 0244 417 417 669 669. Ɛyɛ thyme herbal mixture Thyme Double H Herbal Mixture anaasɛ ne capsules. Me se, wo nso w'adanseɛ mmerɛ ni. Yɛda obi biara ase, da se nnɛ yɛbɛhyia. Yɛda ase. Next week bra wate. Mɛyɛ wo de. Abusuafoɔ nti wei ɛyɛ time ɛna yɛakɔ akɔgye ahoɔden ɛde afiri wɔn hɔ nom no. Anɔpɛ medical aka kyerɛ wo sɛ Major Derrick Oduro atena ase. Wɔyɛ former def deputy defence minister ɛsa so ɛyɛ former member of parliament ɛde ma mɛyɔ na yɛ Nkoranza North Nkoranza North na busua ma menkenka mo messages kakra ɛna Prince Obiri Yeboah so so atena se anɔpɛ yi ɔyɛ a banker ɛyɛ financial expert ɛyɛ banking consultant ɔno nso so atena se anɔpɛ yi Junior Tiero Akɔkare ne message anɔpɛ yi ɔse ɔbɛsrɛ sɛ the NPP unite after ɔmo super delegates conference no. Eh, Ernest Darko ɔse yaw good morning, good morning Ernest. Kwame Opoku ɔse happy Sabbath yoo my brother, ɔso so happy Sabbath ne bia. Isaac Kyerɛme ɔse yaw good morning anɔpa yi na ɔma m'ani agye, me so so meda ase. Oyibo Boateng na ebehi ɔse ɔbɛsrɛ sɛ African leaders no Ɔmo nsua biribi, they should do the needful. Nea ɛkɔ so kuu kuu bebrebe no, ɔse ne nkyea nkɔma Honourable Amoawuku MC Atwema Nwabiagya South. Felix Ɔpɔn, Nana Pɔn Bampenase, Nana Pɔn mete wo nka kyɛ, ɔse yaw mema wo good morning anɔpa yi, na ɔno deɛ n'asɛm nyinaa ɛyɛ sɛ no Kennedy Agyapong, no vote. No Kennedy Agyapong, no vote. Felix Ɔpɔn Bampenase, Nana Pɔn nso so deɛ ɛno no. Ɔse eh, Nana Pɔn ɔse eh, God is fighting for you, stay calm and trust God. Honorable Kennedy Agyapong, Felix Ɔpɔn no a ɛna ɔde wei aba. The Blessed Son, Asante Mampɔn 2 pm, ɔse Ghana ɛyɛ a peaceful country, ɛno nti ɛho bɛhia sɛ yɛbɛ maintain yɛ peace no a yɛte mu no. Eric Kwaku Buadi ɔse Patriotic Voices bɛkyɛm, ɔse Ghana yɛhia a leader a ɔbɛ transform economy no ɛde awura industrialization mu. Okay, wɔn nso so ɛdeɛ ɛno no. Nana Pɔn still yɛ ɔno deɛ ɔ maintain sɛ Honourable Kennedy Agyapong ɛna wɔn ani ɛda ne so. MC Yaw Prɛko, MC Yaw Prɛko ɔse the only personality a obetuma change the fortunes of our country ɛyɛ the agric minister, Dr. Owusu Afriyie Akoto. MC Yaw Prɛko ɛso so ɛdeɛ no. Wei ɛyɛ mo messages kakra ɛwɔ Facebook ɛna yɛakenkan ɛde ama mo ɛno no, yɛakenkan ɛde ama mo no. Wei ɔse good morning Libya Burger, Nyankopɔn ɔnkɔ so a na ɔnhyira yɛn na expand yɛn knowledge no, na ɔso ɔno deɛ neɛ ɔwɔ ne sɛ Honorable Kennedy Ohene Agyapong ɛna ɛbɛboa NPP na ɔde ɔmo a break eight no. Wei efi ɔsɛ aya Mubarak Akosa adeɛ fɛ, obutu ɛyɛ Kwabere Kenya ase yoo. Mate ososo wo deɛ ɛno no ɛno no. Mame ma abadwafoɔ akɔ aba bio na straight away yɛni nkɔmmɔ. Mɛyɔ mame nsa mo akɔ aba. Ɛsan megye wo so biem. Yo, ɛna Prince so me mo akɔ aba. Me nua, megye wo so. Yɛda Awurade ase anɔpa yi. Me I like your outfit. Ya, wonim sɛ mehwɛ wo haircut wɔ TV so no, na mpɛ sɛ metumi kyɛ no si wo ho ayɛ fɛ sɛ akye me. Saa ɔho. Oh. Mɛyɔ yɛnhyɛ yɛn nkɔmmɔ no ase mfamfiri committee no sitting no issues a apiepie. COP Bright Oduru ɛna de nsɛm bi ato dwa sɛ ɔno deɛ ofii sɛ ma amanfoɔ nsweep COP George Alex Mensah nsɛm no ɔde akɔ akɔto committee n'anim no hwɛ na ɔma nsweep no under the carpet. Ɔno nso so ɛyɛ police officer a ɔyɛ adwuma, rise yɛ paa within ranks no ɛde aba retirement. Ɛna binom nso so efii sɛ nsɛm no a COP ɛyɛ George Alex Mensah ɛkɔ kaeɛ no asɛ ɛyɛ yawdie ɛne personal nneɛma bi a ɔne IGP no wɔ, ɛna ofii sɛ "I want to go down with you" ɛna ɔde ɛkɔkɔto hɔ nom. But another school of thought so so ɛka sɛ dabi, nyɛ saa na ɛteɛ. COP George Alex Mensah nsɛm no a ɔkɔ kaeɛ no ɛrepresent majority of the police officers a ɔmo nso ɔmo bɔ mpayɛ for such a platform na ɔmo aka nsɛm a ɛkɔ so wɔ service no mu ɛde akyerɛ Ghanafoɔ. Mɛdwɔ wayɛ sogyani rise a ɛde aba abɛdi mɛdwɔ nano na wɔka kyerɛ sɛ wokɔ ECOMOG ne adeade ne wanwan military no mu no, saa nneɛma wei ebi bɛtumi asi. Yo, me nua, yɛdi kan bɛkyia atiefoɔ ne wɔn a ɛhwɛ yɛn ɛwɔ Ghana afanan nyinaa ɛne amanɔne. Mɛkyia me nua yi nso a Prince a waba wanka da bia woba ha, me ne wo hyia wɔ ha ɔsɛ ɔfɛ sika ba. Ah, ɔno nim sɛ yɛ nyinaa yɛ sika. Ya ɔna wo ga gɔdi bi ba ya Ai, mo mo bia mo ba kwatere kwa ne wa kwatere kwa ne wa. Dabi, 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 next time wɛba no Mo, mo. Mɛ digitize no sese by the grace of God, biribiara yɛ digitization. Woyɛ security capo Aye. sɛ wobɛka kyerɛ m sɛ ma memfa sika nkuta nti Aye. mɛ digitize no yɛwie Ɛnɛ a na- digitize me. Mo Digitize me. mo mo. Ah, ade. Mo mo mo. Yo, mo. me nua, Mo, Mɛjɔ. yɛnhyɛ aseɛ mfiri deɛ asɛm a aba abɛtɔ hɔ yi, ɛyɛ the leak tape. Tape a apia abɔnten. Ɛm sɛ statement, wɔn yɛ statement wɔ parliament ɛna ma Speaker of Parliament ɛrefer saa issue no ɛde ma committee. Committee. Special committee, ad hoc committee. A yɛ nua Honourable Atta Akyea ɛna ɛda ano. Other members nso no from all the sides ɛka ho. Ɛka ho. Na and majority of the members no nso so sɛ ɔnyɛ a retired police officer na ebi a wanya abɔbra kakra wɔ security no mu. That's Peter it. Tobu, James Agaga, ɛna maame a ɔwɔ is it Mfanteman, nea na ne kunu ɔbɛsii ne kunu anan no. Ɔno nso so no ɔyɛ police officer. James Agaga ɛne Honourable Tobu. Peter Tobu. Wɔn nyinaa yɛ members of the Defence and Interior Committee in Parliament. Nti na wɔn ɛde wɔn ɛka ho. Agaga wɔn na wɔyɛ if you want me, vice chairman, me na na meyɛ That time ana That ɔyɛ time, ana mo- chairman of the na me Defence and chairman of Interior Defence and Committee no. No, ɔno yɛ vice chairman, but wɔ minority side yɛfrɛ no ranking. Okay, ranking So, member. Na mewɔ ranking member on the minority side, na mewɔ vice chairman on the majority side. Side, okay. Nti menim no yie paa. Sesei no na ɛyɛ hyɛ saa committee aseɛ no, I disagreed with them. Sɛ ɔmo te saa committee wei no, you disagreed with them? Parliament handle the issue no adentira parliament ɛyɛ the representative of the people. Nti no wokɔkɔ tena so a, more to the point, akɔ akɔyɛ ad hoc committee a wɔn nyinaa koraa ne ɛmfiri Defence and Interior Committee. Sɛ wɔn nyinaa firi Defence and Interior Committee a, mɛtumi aka sɛ the level of secrecy no ɛwɔ hɔ because wokɔ a wokɔyɛ saa member of the committee no a, there are certain secrets bi a anaasɛ ebi wɔ hɔ a wɔbɛteɛ na all the members of the parliament no ɛnteɛ. a ɛsɛ wotumi keep ne secret. Twerɛ bi wɔ hɔ a, even defence budget, defence budget mema kɔ so, defence budget not to be discussed in the house. Sɛ budget a yɛtwa de ama, yɛmfa no sɛ military no, defence no, ɛni kwan sɛ yɛ discuss ɛwɔ the floor of parliament. Mi move saa yi no, speaker so te ma seɛ because of nneɛma a na ɛwɔ ayi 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 budget no mu no, etuo dodoɔ a yɛbɛtɔ, issues paa ne wɔ mu. Na mo yɛhu tuo a mokɔtɔ ne bɔmbo a mokɔtɔ a mɛdwa na ayɛ dɛ. Sɛ wonni bi a, wo expose wo ho bebree kakra na wowɔ no, wode sie. Sɛ wowɔ bi a, na wo show sɛ America ne other big big nations no, na wo show ɛma amanfoɔ hu sɛ yes, wowɔ saa akodeɛ ne ade. Nti no wobɔ mmɔden na wobɔ mmɔden na ade wo deɛ na ade tetɛ tetɛ kakra. Nti nyɛ yi nyinaa ɛne ɛyɛ sɛ Togo, Benin, Ivory Coast, Burkina Faso ehu yɛ nneɛma a yɛwɔ nyinaa wɔ hɔ a, na wosuro kakra sɛ nkurɔfoɔ wɔn akodie o, wɔn akodie o, nti na wode asie kakra. Nti eduru saa no a, na yɛahwɛ sɛ yɛbɛtumi akɔva yɛn nneɛma so kakra for security reasons, external security reasons. Nti no na yɛde asie. Nti tó wɔn baayɛ sɛ wɔn ba bɛyɛ na representative of the people ɛna ɛkɔkɔ handle saa asɛm no, na nye wɔn nyinaa koraa na efiri Defence and Interior Committee no, na meyɛ mu ahye me. Kan sɛ anka bɛyi a, na nka ɔma different group na nka ɛkɔkɔ yɛ even police administrative inquiry koraa mpo no a, na ɛyɛ because ɛfa ɛka ɛfa polisifoɔ ho. Ɛnyɛ outside ɛna ɛwɔ sɛ yɛyɛ no, but na mi ni saa tumi no. Now, adi nti na meka yɛn sɛ ɛnsɛ sɛ parliament na ɛtena aseɛ. First no, na parliament, wokɔ parliament hɔ a, yɛto aba yiw na sɛ o party no ɛto aba na sɛ wo yɛde wo kɔyɛ representative of the party na yɛkɔto aba no wɔ constituency level na wo win a, wokɔ parliament hɔ a, wo represent the whole nation, wo represent the whole, your job no is national in character. Ɛnyɛ wo nko a, anyɛ wo constituency nso nko a, even though wo represent wo constituency, but w'adwuma no yɛ national in character because nneɛma bebree wɔ hɔ a w'adwuma no ɛ cover everything. So ɔho ɛbɛkyekyɛ mo mo akɔ committee no nyɛ adeɛ a mo handle national issues nyɛ ade, but ɛnɛ mmerɛ mu partisan adwuma no, ɛɛ parliament adwuma no akɔ akɔyɛ so partisan. Ɛna wahunu bi deɛ meka yɛ obi ate aseɛ ade ntira sɛ wowɔ yi na sɛ wo party tumi twerɛ letter brɛ wo kan sɛ na ayi a adwuma a mokɔkɔdie yi, monka ne sei a party na atwerɛ abrɛ o, but we don't do that. Wobɛyɛ koraa, wobɛyɛ no behind closed doors, behind the scenes, na watu no fo sɛ wokɔ a sei ne sei sei, but you don't write letter na wonka nkyerɛ wɔn sɛ this is how you should go, this decision yɛ party ni position ni, nti mo nkɔ ne sei. Dabi, wɔyɛ no saa a, ɛnyɛ efie hɔ ɛna leadership no ɛbɛ whip members no sɛ no sɛ ne yɛ nyinaa yɛ kɔ, but not from the party. Sɛ ɔte dɛm kyerɛ. Nti onye duru parliament hɔ nom a, waboro NPP ne NDC so. That is it. If the constituency now represent no, yɛwɔ NPP foɔ wɔ hɔ, yɛwɔ NDC foɔ wɔ hɔ, and you are representing their views. Ɛno nti no, sɛ parliament aba abɛyɛ partisan, so partisan sɛ ɛyɛ yi a, ɛyi dwumadie bi a ɔnkɔ akɔdiɛ no, party no ebɛtumi a influence decision. Nti na ɛno no ɛma meyɛ mu saa ahye meɛ ɛka ho. Now yɛmmra ɛyi NDC, sɛdeɛ yɛn nyinaa yɛateɛ no, NDC time ɛna Dampare wɔ start yɛ a onya ne promotion saa de ba ya. Nti aba abɛtɔ dwa. Now NPP time ɛne yɛ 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 appoint IGP. Yes, ɛna COP George Alex Mensah ɔno nso so kasa yi, NPP time na mo nso mo promote ne bɛyɛ ne COP. That is it. Nti wo de Dampare na sɛ ne ho aba asɛm ne yɛ ka ɛyi ho asɛm, nti sɛ onya promotion very fast because no wa align to former Vice President, Atta Mills. President no ní ade a saa abirɛ no na ɛɛ ɛɛ na onya ne promotion a, then na NPP nso abɛ promo abɛyɛ ama wabɛ appoint na yi a, na ɛsɛ ehu sɛ that man no is an international man, sɛdeɛ ebesi aka no, ɔyɛ national. Sɛ onya promotion wɔ NDC time sɛ benya promotion wɔ NPP time a. Wokɔyɛ MA anaasɛ ADC a to the president a, na ɛno nkyerɛ sɛ woyɛ aligned to the a certain party. Military yɛ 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 yi nkurɔfoɔ ɛmo ɔmo kɔkɔyɛ ADC. Anaa MA. Military assistant. Military assistant. To the president. Ɛyɛ compulsory sɛ ɛsɛ military ɛde wokɔ. Na sogyafoɔ no anaasɛ polisifoɔ no ɛhwɛ mu ehu ɛhwɛ deɛ ɔfata. Sɛbi deɛ ɔyɛ very very neat, clean. Ne biribiara ne ade, because some of the yi koraa mpo no, ebi wɔ hɔ a wobɛtwerɛ sɛ short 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 speeches bi di ama ayi ayi president no. Nneɛma bi wɔ hɔ a wobɛyi no asotire ne ade, nti wonyɛ sharp a wontumi. Nti yɛyi obi a ɔyɛ sharp. Nti ɛnyɛ sɛ ebia ayi president no ɛna atwe n'aba no nkyɛn sɛ ne nua no anaasɛ ne biribi no. Sɛ ɔte aseɛ? Nti your political sɛ woyɛ ADC anaasɛ MA to the president no nkyerɛ sɛ woyɛ aligned to the party anaasɛ to the president. Nti yɛnhwɛ wo political yi koraa. Ɛyɛ adwumakuo no top hierarchy of the military, the police, ɛna yi obi a wɔsɛ. Yɛnhwɛ wo region nso so a wofiri mu together with the president. Wobɛtumi afiri region biara na woyɛ the best a, ne yɛ yi wo. Ɛte sɛ bodyguard. Ansa na wobɛyi bodyguard akɔma president anaasɛ vice president anaasɛ obi a ɔyɛ nyinaa, ne yɛhwɛ sɛ obi a wɔsɛ wɔfata, obi a ɔyɛ qualified in that respect ansa na yɛyi wo ama akɔ. Nti no ɛnyɛ sɛ wokɔkɔ dii hɔ no ara no ne na woyɛ ɛ ɛ saa nipa no. Ɛyi yɛwɔ military, bɛtumi abobɔ nipa bebree edin a wɔn akɔyɛ MA to the president a wɔn nyɛ NPP, so to say, because it's not clear sɛ ɔyɛ NPP anaasɛ ɛyi. But of course, woba na de nipa no ɛyɛ yi a, ne loyalty, o loyalty to the president no is paramount. So sɛ loyalty hɔ no na yɛ na mejɔ mo so mo de mo ani hwɛ sɛ akɔwé si yɛ sympathizer kakra. Yeah, soja ne police yɛ yiw sɛ wokɔ akɔyɛ adwuma a, sɛ yɛ ma adwuma no sɛdeɛ esi ɛyɛ no, sɛdeɛ woyɛ police a, you serve the nation. You don't serve interest of the. Major, yɛ ni NPP soja ɛni yɛ ni NDC soja. Behind the scenes you have it, ba mo nka nkyerɛ yɛn. Adeɛ a ɛma m'ani gye this current president ho ɛni sɛ wɔn pɛ sɛ wɔbɛte sɛ NPP soja, NDC soja, ɔtaa ka da biara. They are all military officers serving the country. Wɔn pɛ sɛ bɛka sɛ yɛfɛ sogyafoɔ na ɛmi deɛ mɛfa ɛyɛ sogyafoɔ ɛyɛ NPP foɔ deɛ, mɛfa sogyafoɔ ɛyɛ ND. Dabi, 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 wɔn pɛ saa. O disagree totally. Ɛnu nti na wɔa appoint IGP no a swearing in ceremony no, sɛ o tie yɛ a, wɔsi mi na ma appoint wɔ, nanso no mpɛ sɛ woba bɛkɛ sɛ because of that nti woyɛ NPP IGP anaasɛ party bi IGP, na mmom bi IGP for the whole nation. Ɛyɛ national in character wɔ adwuma no. Ɛm sɛ ɔkae president bi anka bi da during swearing in no. Ɛno nti no, sɛdeɛ yɛyɛ a yɛ appoint even IGP no, obi ka sɛ president no sɔre yaa na honam nipa na wɔkɔ yi no a, ɛnyɛ nɔkorɛ. The police hierarchy, sɛ yɛ even koraa mpo no, ɛyɛ military a, military hierarchy no ɛ recommend obi ɛde ma police council or military armed forces council a membership no, all the top service commanders no ɛte so bi, na minister nso aka ho ansa na the chairman of the council no, ada sɛ police or na sɛ military no, aba abɛyɛ vice president automatic. Constitution no ɛna ɛsɛ woyɛ vice president a, woyɛ ayɛ chairman of the, of the police council. The police council or armed forces council. Nti sogyafoɔ mpanimfoɔ a ɛbɛyi wɔn no, army commander, navy commander, air force commander, this time yɛfrɛ no chief of air staff, chief of naval staff, chief of army staff, ɛne CDS, chief of defence staff no Defence nyinaa no staff. ɛyɛ ɛ pass through the same process. President wɔ nim wɔ biara wɔ sogya no mu, but ɛyɛ command no ɛna recommend to the council, na council no nso recommend to the president, na president appoint no in consultation with the council of state. State. That is the procedure. Na ɔba a yɛyi wo a, woyɛ w'adwuma no ɛyɛ ɔman no nyinaa ɛdea. Ɛno nti no, sɛdeɛ yɛ a president ayi saa nkurɔfoɔ wei ɛno no, nti sɛ wɔn nyinaa recommend no a, na papa no wɔyɛ obi a obiara pɛ n'asɛm, obiara nim sɛ ɔyɛ sharp, obiara nim sɛ ɔhɔ yie. Na yɛn consider tape no ankasa a ɛ leak iɛ no, afei de yɛba so. Yɛsɛ ɛyi owura Bugri Naabu. Bugri Naabu. Ɛhɔ ɛna wɔn kɔkɔ nya saa tape no wɔn anaasɛ wɔn record no na ɛyi. Na asa a yɛbɔɔ papa ne din no, na m'ani agye yie paa. Bugiri Naabu no. Yes, because ɔyɛ papa bi a ɔntwa nkontompo da. Saa. Oh, wo deɛ hwɛ ne nsɛm a asisie. Wɔn akɔka wei, wei kɔhu wei, NDC foɔ kɔhu no, na sɛ ɔnyɛ sei, ɔnyɛ sei ne ade papa no ɔbaa sɛdeɛ asɛm no teɛ no ara pɛpɛpɛpɛpɛ. Na yɛn na police officer baako, Superintendent Emmanuel Gyabi no kɔkaa sɛ, papa no a ɔbɔ me din no, mennim no koraa da. Menhyiaa no baabiara da. Ɛwɔ deɛ ntira bi a ɔbɔɔ ne din. Wohu sɛ na ɔse wɔn yɛ yi no na ɔne obi ɔpɛ sɛ ɔfrɛ obi ne ne kasa. Ha ɔfrɛ obi ne ne kasa a yɛne ade no. Nti sɛ around that tape no ebi koraa na ɔpɛ sɛ nka ɔfrɛ papa no na ɔlinki no sɛ ɔntie asɛm a ne nkurɔfoɔ bi ɛba abɛka. Nti ɔwɔ connection bi, but sɛdeɛ yɛn nyinaa te no no, wanya no anaasɛ ɔne no anyɛ nti ne din no ɛbaa mu no waexonerate no. But saa papa yi ɛfrɛ no no wantwa nkontoboɔ se ɔne na ɛrekɔdo saa tape no. Na the reason why ɔrekɔdo saa tape no sɛ ɔde kɔ akɔma president ama president atie. Ɛyɛ information nti ɔde kɔ a, na ɛno nkyerɛ sɛ president bɛfa anaasɛ ɔbɛto atwene. Information process no, intelligence process no, started from gathering of information, analysing the information, analysing the asana information. Waduru intelligence sɛ yɛ papa a, wafa na de ayɛ adwuma, sɛ nyɛ papa a, na wato atwene. That is the process of intelligence. So ɔho ɛno nti no na nka ɔde kɔ akɔma president. Yɛhu deɛ yɛɛyɛ a ɛleaki yɛ, wagye atum sɛ wɔne ɔrekɔdo yɛ wanye. Na hwan so na ɛleaki yɛ? So ɔno na ɛrekɔdo yɛ a, ɔna na ɛwɔ the sole content of how adeɛ a no. How a ɛleaki yɛ de bia na ne nkwadaa bi wɔ hɔ anaasɛ yi, we are yet to know saa sɛ committee no ɛde bɛba so. Wɔn nwie, ɔnwie ne nsɛm ka. Enti no wabɔ nipa bi din a wɔn ɛna ɛbaa ne nkyɛn a wɔn ne ɛwɔ tape no mu. Now parliament atena so a wɔn ɛhwehwɛ sɛde nam si yɛ ne sɛ na madwene yɛ ne sɛ nka ɛyɛ sɛ nka parliament koraa de bɛtena so a, nyɛ police investigative body de bɛtena so, na sɛ parliament koraa de bɛtena so a, ɛsɛ sɛ wɔn yɛ no in camera. Ɔyɛ sɛ nka ne dɛm. Yɛka ne dɛm, ɛyɛ security issue. Ɛmi yɛ yie bebree sɛ me ankasa me ranking member a ɔyɛ ɛyɛ ɛɛ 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 James Agaga. James Agaga a me ne ɔyɛ adwuma, wahu sɛ deɛ me security deɛ memfa nyɛ adwuma, memfa ni agorɔ koraa. Onim yie paa na wakati akɔtena sɛ monyɛ no open public, ɛma media ɛncover live. Dabi, dabi, dabi. Na sɛ mɛdwa no ade no so so abɛtɔ Ghanafoɔ nyinaa abɛtɔ hɔ a anim. Obiara nim the nitty gritties of the issue. Ɛyɛ wo fɛ, ɛyɛ wo dɛ, ɛyɛ wo hwam sɛ IGP a ɔte soɔ yɛsɛ wɔntumi manage ɛyɛ ɛyɛ the police system no service yie. no well. Ɛyɛ ase fem. Yeah, ase fam. Yɛyi no adi anaasɛ yɛnyi no adi? Nokorɛ. President nso te ba asɛm yi baa, waba abɛto n'anim tuo through the interior minister sɛ wɔnyɛ n'adwene sɛ wɔbɛyi papa no adi so. Obi ayɛ n'adwene sɛ yɛnyi IGP adi a, ɛnyɛ nɔkorɛ. Basɛ na president nte wei sɛ papa no a ɔwɔ ne mu gyidie no ɔsɛe ɛyɛ police no, according to COP Alex Mensah. Na sɛ afei na waba bɛka sɛ yɛ nɔkorɛ sɛ nyɛ nɔkorɛ, Mo. ɛbɛba out. Ɛne yɛhwɛ sɛ ne adena panin no yɛtumi hu sɛ yawdie bi wɔ ne mu. Wode options bi abɛto hɔ, school of thought bi ɛbɛbɛto hɔ. So ɔho yiyawdie bi wɔ no mu. Asɛm bi a wɔka yɛ a ɛma a m'ani anye ho sɛ bia na wa sɛbe wansusu ho yie sɛ wɔstarte lobby for IGP appointment no long, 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 long ago. 2017. How? Ɛyɛ mɛdwa adibira deɛ ɛbɛtɔ hɔ a yɛ lobby. Yɛ wopere lobby sɛ bɛbɛtɔ yɛkɔpere hɔ a, ɛbɛtɔ hɔ a na lobbyɛ, but nyɛ sɛ yɛappoint obi so wɔte aseɛ. Yɛappoint obi a, lobby no cease It from that ends time. Yes. So wɔte aseɛ, lobby no cease. So ɔka sɛ he has been aspiring to be IGP a, sɛ wo work hard sɛdeɛ ɛbɛyɛ a amanfoɔ bɛhu wɔ na wo yɛappoint wɔ Yeah, IGP. appoint wɔ IG. Ɛno mmom yɛ better word san sɛ wo start lobby when a somebody ɛwɔ ɛne hɔ. yɛ appoint no. Now woka yi bi fiti aseɛ no, wo intro no, sɛ junior officer yɛ appoint no a, ɔwɔ sɛ wɔn a wodi n'anim nyinaa no yɛretaa wɔn mo. Dabi, yɛ saa na ɛteɛ. Sɛ nipa no ɛwɔ sɛ wɔbɛyɛ okura appointment bi anaasɛ promotion bi, appointment no ɛyɛ position a yɛde kɔ akɔhyɛ hɔ, na promotion deɛ ɛyɛ different thing. Nti sɛ yɛpɛ sɛ wo na akɔkɔ yɛ army commander, navy commander, air force commander, IGP, anaa director bi a ɔkɔ akɔ hold responsible responsibility bi ɛwɔ police mu anaasɛ ɛyi mu a a ɛsɛ fa police council a yɛ promote wo. As soon as yɛ appoint wɔn yɛ junior yi kura mpo na the following the immediate ayi a ɛsɛ wɔn yɛ sɛ wɔn promote wɔn abɛyɛ bɛyɛ senior. Senior, yes. Promotion no ɛna ma bɛyɛ appointment no mm supersede promotion. Appointment e supersede. Sɛ woyɛ yi a woyɛ this uh, leader na ade no a eh rank no a wowɔ no appointment no ɛkyɛn. Ɛkyɛn saa. For example, mebɛyɛ speaker uh, member of parliament. Yes. Me retire from the armed forces and I say me from armed forces with the rank of a major. Major. Me ba bɛyɛ member of parliament no. Me a member of government. No, we have three arms of government. Yes. Legislature. Yes. Enti army commander, navy commander, air force commander. CDS wɔn nyinaa salute me. Wobɛyɛ member of parliament no waba abɛyɛ automatic member of part of the government. Yes. Nti legislature no soso ɛyɛ. me because of me rank no major. Sɛ o major no. But my, my position, my appointment, me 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 ɛyi sɛ member of parliament. Yeah. No. And indeed, mbɛyɛ chairman of the defence and interior committee. Do you salute the rank? Sɛ mo salute no, do you salute rank na anaasɛ the personality? The appointment will go with the rank. Okay. Nti yɛ bɛ point to but sɛ deɛ mímí deɛ deɛ sɛ mɛ gya soja no. Mi nyɛ soja ni bi ma mɛ mɛ firi soja no ma ba bɛ yɛ civilian. But o rank na de kɔ retirement ne deɛ ɛda so kuta wa o de. Yes, but wo soja mu a rank no ɛna yɛ salute o. Mi ni nyinaa yɛ mate ne appoint o higher ayi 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 rank a. Ne ade abɛ salute o. Whether you like it or soja will say whether you like it or yes. Whether you like it or deɛ. Whether you like it or yes. Soja mu. Yɛ ni no yes nko ara ni o. Yes massa. No sɛ nim. Yes massa. So polisifoɔ na ɛka massa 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 de massa toatoa so. Amomo deɛ deɛ yes sir yes sir. Polisifoɔ polisifoɔ na de massa abɛsɔ so abɛsɛn no. Bɛde bi nhunu baabi ɔkɔfa firi yɛ so ɔho ɛnu ti ni sɛ yɛ promote yɛ kasa wobɛ woyɛ IGP na sɛ woyɛ lower rank koraa yɛ promote because wo na ɛsɛ ɔfata nti nkurɔfoɔ na recommend wɔ from the lower level waa na abɛduru president hɔ esi ɛwɔ ɛyɛ armed forces mu security services ni nyinaa esi wɔ mu sɛdeɛ wɔ sɛ wɔfata sɛbi wo a na wo koraa no a woyɛ the senior most person a ɛdi a wofi sɛ wo na nka yɛde ayi ne bɛma woɔ no, yɛnyɛ ne saa. Deɛ ɔsɛ fata ɛne yɛde ma no nti yɛbɛ promote no ama waba abɛyɛ. Nti yɛ promote na sɛ woyɛ senior rank a, higher rank a, obiara ɛsɛre tu. Rawlings no ɔyɛ ɔyɛ deɛ deɛ rank? Is it flight? Flight lieutenant, flight lieutenant yɛ captain. Like oyɛ captain. Captain ne kura mi rank no ɛkyɛn. Na o o o kyɛn no ɛna ɔbɛyɛ president. Na ɔbɛyɛ president. Eti wuhyia na no wa salute. Ɔbɛyɛ bɛyɛ president, the whole nation, everybody, all the commanders ne ade, obiara salute no. Ɛnyɛ ne rank no as a captain. Flight lieutenant. Na flight lieutenant, air force rank ne yɛ flight lieutenant. Lieutenant, but. O yɛ equivalent ɛwɔ army no ɛyɛ captain. Captain. Major kura kyɛn no. Nti woyɛ major, lieutenant colonel, colonel, brigadier general. Brigadier general for na head central command ne hwan hwan command no. Okay. So major general. Then lieutenant general. Lieutenant general ne yɛ yɛ rank ne the last one. Okay. Wo wasum yɛ o de too much. Sɛ o sɛ o kyerɛkyerɛ mi, o kyerɛkyerɛ mi, o kyerɛkyerɛ mi. But yɛn kɔ asɛm so. Nti yɛ promote ɛyɛ ɛyɛ yɛ appoint wei IGP no. Ɔba abɛyɛ the topmost person. Wopɛw wompɛw ɛsɛ wopɛ. Field marshal. Field marshal ɛyɛ the last one. Na Ghana yɛ wɔ bi. Ghana yɛ ni bi, Africa ha kora yɛ ni bi. Idi Amin nko ara na gye maa ne ho sɛ ɔyɛ field marshal. Ɔyɛ field marshal. Idi Amin nko ara na nya bie. Na Acheampong no yɛ the general. Acheampong no yɛ general. General Kutu Acheampong, okay. Yes, general. Na ɛyi ɛɛ ɛɛ ese Ghana no yɛ top most ɛyi ɛwɔ soja mu ɛyɛ lieutenant general. General, okay. Lieutenant general. Yɛ deɛ ne pim lieutenant na waba general. Major general. Major general. Then na waba brigadier. General. Na sɛ ɛne ɛne major wokɔ wɔ anim paa o. Sɛ nti Oh, na na sɛ woyɛ me sɛ me woyɛ mate major. na me matefoɔ nyinaa no ebi yɛ major general. Okay. Ɛna ebi yɛ lieutenant ɛɛ ɛɛ brigadier general. Brigadier general. Nti ka me wɔ mu a anka mm. ebia na meyɛ brigadier general anaasɛ ebia major general. Major general no mm. we, we do we we we, uh, we we promote to occupy certain positions. Okay. So ho. Nti yɛ nyɛ ma wo nkɔ mo a major general ne epia mo ama akɔgu ha na mm. dabi dabi dabi. Nti sɛ bia nka police mo ɛbɛka sɛ bia like COP foɔ no ne bia the next ɛyi ne a promote wa mo abɛyɛ IGP anaasɛ yɛde wa head department no. Okay. To fill positions. Okay. Nti but ebi wɔ hɔ a yɛhia nipa no koraa bebree colonels bebree ne ade lieutenant mm. colonels na head uh, battalions no. Mm. Yɛn promote uh, two lieutenant colonels ma wɔn nkɔ nkɔtena battalion hɔ. Okay. There should be one lieutenant colonel. Colonel. Wɔn de yɛ commander that's mm. the CO mm. commanding officer mm -hmm. of the unit. Okay. So yes, okay. a conflict of ɛyi ni ade nti no. Nti obi wɔ ha no ɔyɛ major. Mm -hmm. Yɛ promote lieutenant colonel yɛ se kɔ 3 bn ɛwɔ mhm. Sunyani. Mhm. O kɔ 4 bn ɛwɔ Kumasi. Ɛwɔ Kumasi. 6 bn ɛwɔ Tamale. Tamale. Ni ayɛ ne saa pɛpɛ. Mm. Yɛn fa two lieutenant colonels ɛnkɔ hɔ. Ɛnkɔ hɔ. So ho. Nti saa na ɛyi nti appointment no. Mhm. A yɛde bɛma wɔ no. Ɛsɛ commensurate with your rank. Mm. Nti appointee wie a woyɛ lower rank a you give uh, respect mm -hmm. to the, the position. Yeah. Nti sɛ wo sɛdeɛ ɛyɛ ɛyɛ nua COP. George Alex Mensah. George Alex Mensah ɛyɛ ne ade no wahabɔ some feeling bi wɔ ne mu sɛ ɔno nanka ɔno ɔlɔbi for that ɛyi na wɔanya ne ti no mm. from day one no nyinaa no. Mm. I'm not prejudging yeah. the decision of the, yeah. the, the committee. Yeah. Yeah, the, but yeah. saa na personally mm. me me dwene no. Because ɔno no yɛ eh, superintendent no na IGP wei ɛyɛ sergeant. Yes. Ɛna yɛ promoting no quick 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 ɛna ɔde bɛyɛ COP. Eti asɛ wei no duru hɔ gyaa no. Ne wa na. Quick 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 ɛnyɛ quick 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 saa. Saa. Saa boku ya ɛwi nkateɛ quick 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 no. O mɛjɔ na ɛtɔ da ya na ɛkɔ ntɛm na ɛtɔ da ya na obi promotion ti mi ba bɛ to ato aso within a year. Listen, I was a sergeant. Uh, pass it through the ranks. Uh-huh. Tina soja no mi ni mu ɛyi paa no. Na mi yɛ recruit. Wokɔ recruit. Ɛwɔ training wɔ Tamale. Ɛna me me pass out na bɛyɛ private soldier. Ɔna mo yɛ de I don't blame you I blame myself. Take my long long pen. I took my long long pen. Application. Instructors no na wɔn bɛ dere wɔ wɔn bɛ dere wɔ. Eti mi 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 ba yɛ no bɛyɛ lance corporal corporal sergeant. Ɛna mpanyinfoɔ recommend mi sɛ mi wɔ knowledge. Mm. Nti mɛtumi ayɛ officer. Ɛna mi kɔ military academy. Mm -hmm. Ɛna kɔkɔ yɛ military training, academy training, officer training na mi wia ba bɛyɛ bɛ sati ɛbɔ lieutenant. Yeah. No captain yeah. and then major. Yeah. So ho. Mm. Now mi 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 ba yɛ no wobɛtumi aka yɛn sɛ yɛ promote mi ama ma ma bɛkyɛn mi mi nkurɔfoɔ na mi ne wɔn di soja no when I, a lot of them were were sergeants, mm. staff sergeants and warrant officers. Mm. Ɛnso mi ba bɛyɛ lieutenant, captain ɛne major so ɔho. Ɛna ade kɔɛ. Wo no baabi a line of ayi na wafa no. Mhm. Ɛno na ɛbɛkyerɛ sɛ ɛwɔ sɛ o promotion ɛkɔ ntɛntɛm. Okay. Woba Ghana armed forces mu a education wing no. Mm. Education wing no. Mm-hmm. Wɔn promotion yɛ fast because wɔn na ɛkyerɛ sojafoɔ adeɛ. Map okay. reading. Okay. Military history. Okay. Ɛne ayi biara no. Okay. Wɔn na ɛkyerɛ. Mm. Nti na ɛsɛ onya higher rank na otumi control the junior ones. Okay. So military okay. police. Wo ba wobɛ start yɛ ayɛ ma last corporal na wo mate yɛ private soldier. Wo na yɛ polisi ni a wobɛtumi akye ayi no. Soldier ni no yɛ bɔne a. Soldier ni no yɛ bɔne a. Nti lower rank a wontumi nkɔ nkɔkye ayi senior rank. Dabi ɛnyɛ ne saa. Nti military police foɔ no ɔba ya ne ya prom okay. Okay. Ɛna wo establishment no mm. mo rank no sɛdeɛ esi kɔ no could be different from other ɛyi ni ade. Nyɛ sɛ 4 years 4 years ne 3 years 3 years. No, yɛwɔ yɛwɔ basic ɛyi ɛyi period bi a ɛsɛ wo die ansa na wanya ɛsɛ wo pass wo promotion examination mm. ɛwɔ sɛ wonya number of years bi mm. ɛwɔ ayi so ba wonya bi a sɛ 3 years na ɛsɛ wonya ansa na waba abɛyɛ a lance corporal mm. wonya ɛno and then ebia 2 years 2 years 2 years one infantry battalion soldier mm. ebia na ɔno nuru saa okay appointment bi ama anaasɛ vacancy bi ama yɛ a ɛma ama yɛ sɛ ɔbɛyɛ section commander mm. ebia yɛn promote lance corporal anaasɛ corporal mm. na wo mate na ɔno ɛwɔ trade mu mm. sɛ pay signal accounting anaasɛ 37 mm. military hospital ɔyɛ tradesman no Mm. na ɔno no ɔkɔ higher than you Okay. nti nkyɛkyerɛmu bebree ɛwɔ hɔ nti wo wo level anaa wo line of ɛyi no duties no ɛyɛ different from ɛyi a Mm. ɔbɛnya promotion akyɛ wo Okay. Dampare sɛ no ɔyɛ accountant Yes. Na ɔyɛ accountant. Ɔno ne trade yɛ different. Yes. Nti woyɛ general ayi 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 police ayi a officer a, wo no deɛ no ɛnkɔ ntɛm yɛ promote you to fill some appointment. But wɔn deɛ no ne pay ayi anaasɛ ne accounting ayi no level no ɛyɛ different a ɛsɛ o o o flow no ɔfa so. Okay. Of course you move along with your mates. Yeah. Tɛm biara no ɛno yɛ guiding principle. Bɛtɔ da wobɛtumi agya wɔn hɔ akɔ. Ba mate mi mi mate a ne wɔn baa ne ade nyinaa no na ebi bɛyɛ CEO na mi mi nyɛ CEO na mi yɛ bi a mi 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 rise yɛ abɛyɛ second in command ɛwɔ mi unit so ɔte aseɛ enti no mi mate ebi ɛbɛ command unit no na mi mi hyɛ n'ase sɛ ɔte aseɛ. You can't help it. That is the situation. Yɛ choose obi a at that time no efi sɛ wɔ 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 ɔsɛ ɔfata na ɔde na yɛ na no nkyerɛ sɛ ɔsɛ mi mi kɔ retirement. Dabi, mi nkɔ retirement n sɛ n tena ma mi kan sɛ mi kɛsi soɔ no yɛ promote obi ma ne ba bɛyɛ higher yi a, you stay in. Ɛnyɛ wo ten no nti ɛnyɛ so bitter sɛ wobɛyɛ na wobɛ sabotage no. So ho wo sɛ busa panin no ɛɛ COP Mensa sɛ wonya occasion bi sɛ wo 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 yi na IGP asotire sɛ deɛ ɛkɔ so ne ade because wo so yɛ woyɛ simple and straightforward man, biribiara woka wo nsuro wɔntumi yɛ nyia no. Yes, true. Wɔsi ɔbɛ repeat sɛ wɔ mismanage ɛyi no. He's not managing He's the the police. Worst How? IGP How? in the history How? of our country. Command is a style. Command, we say it's a style. Oh, if you like, leadership. Leadership. Ɛyɛ style. Leader wei ne style a wɔde bɛfa a wɔde bɛyɛ de apɛ yɛ na administration no might be different from any other yi. Sɛ wote aseɛ? Nokorɛ. Nti wontumi ka sɛ wo deɛ na nka wopɛ sɛ nka ɛyɛ wɔ IGP a wobɛyɛ no saa na wei nso nyɛ. Nokorɛ. But at the end of the day no, ɛsɛ wo achieve results. Na wohwɛ results a IGP wei achieve a, yɛn nyinaa obiara bɔ n'aba soɔ no, woyɛ NPP ni o, woyɛ NDC ni o, woyɛ abɛɛ mu mpanimfoɔ o, woyɛ deɛ woyɛ bɔne no, wofo mmara no a, panin no Ɔbɛkyɛw. Ɔbɛkyɛw. Ɛno na ma obiara ɛbɔ n'aba so. NDC foɔ bɔ n'aba so, NPP foɔ bɔ n'aba so, CP, obiara bɔ n'aba so sɛ ɔyɛ adeɛ. Hwɛ sɛdeɛ wɔsi handle even saa visibility ayi ayi operations a ɛwɔ police ayi sɛ wɔbaa no wamena yɛ so different. It's an old system na wɔn nyinaa yɛ no. Ebi kura na ɔwɔ hɔ, wɔn nyinaa de propose yɛ. Ɛnyɛ IGP nko na ebi propose yɛ because police high command ne nyinaa tena ase. Yɛwɔ directors no ne ade ne operational ayi ayi aspect no ne operational command no ne wɔn nyinaa tena ase na wɔn aplan. Ebi kura na nya IGP kura no, ɔno kura n'adwene ne mom obi na propose yɛ ɛna ɔgye tu mu ba. Ɛsan sɛ ɔyɛ IGP nti no, wɔn na abɛyɛ abɛyɛ sɛ wɔn ɔgye ho fans. Nti wɔn ba sɛ wɔsi ahwɛ police headquarters sɛ wɔafɔ ɔpɛ pɛ. Ayi ayi na nsɛn. Wohwɛ sɛ deɛ police headquarters ɛsi ɛyi wɔ paa ne ade no a, wotumi sɛ IGP wei wabɔ mmɔden paa. Ɛnyɛ nipa nyinaa na ɛbaa yɛ a wɔn yɛ hɔ saa so ɔho. Nti no obiara bi wɔ ade deɛ no operations no nko a, obi wɔ nso administration ɛne welfare nyinaa wɔ ɔka nyinaa bom. Nti wei wabɔ mmɔden. Nti sɛ wo na nka wo pɛ ɛna woanya, please don't sabotage this IGP. Major, nyɛ sɛ mo NPP foɔ so so mo betray COP George Alex Mensah? Nyɛ sɛ betrayal sɛ mo betray no because otie ne nsɛm a wasom party no a wɔm sɛ ɔgye tum sɛ ɔnyɛ card bearing member of NPP deɛ, ɔyɛ sympathizer of the party in which mo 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 nim sɛ ɔyɛ mo sympathizer. Sympathizer, sympathizer no wɔ bɔtɔ mu o. Saa. You don't have to declare any sympathy bi to any party biara. Abusuafo, ɛyi ɛ ɛ headquarters na na wɔka wɔn asɛm ne da yɛ TV so. Yes. Fɛfɛɛfɛ, beautiful. Ɛfɛ yie paa. Na ɛyi police headquarters Accra. Etu kwan akɔ most of the African countries ni adana headquarters wei sɛ papa ne si abuild saa headquarters wei no, country bi yɛ ni wa wɔ Africa ha, the headquarters no ɛti sɛ yi. Wei kura ɛyɛ ɛyɛ CID, Criminal Investigations Department, wɔn nso so Criminal headquarters. Investigations Department ɛwɔ Benkum. Ɛwɔ Benkum na ɛna right no yɛ main IGP ne side hɔ, police headquarters nankasa so ɔho. Ɛnu ti no sɛ wofi sɛ wo wo ɛyɛ wo ya sɛ woantumi na sɛ wo wo woyɛ nneɛma bi ama panin no n'adwuma no aba sɛdeɛ woka sɛ wa mismanage ayi police ayi wɔ mismanage police ayi ne ade na woantumi anka wɔ berɛ a na woyɛ commissioner A of serving police wɔ commander. Akanya wokɔ management meeting, wokɔ all sort of meeting, wotumi twerɛ paper bi sogya mu, matwerɛ paper de bia bi a na m'ani nye ho anaasɛ mepɛ sɛ nka ɛnkɔ soɔ ne ade no, matwerɛ paper kɔ staff college. Nti menim sɛdeɛ ɛsi ɛyɛ. Command and administration ma wakɔ yɛ. So ho. Ɛno ti no mede to paper so ɛtwerɛ service paper, yɛfrɛ no service paper. Atwerɛ ɛde akɔ ma mpanimfoɔ. Yɛbɛtumi agye atom. Yɛntumi nye ntom. Obi de bɛyɛ adwuma, obi nfa nyɛ adwuma, obi nso de bɛtu ne ho fo. Nti na akwanya wɔ hɔ sɛ nka wo sɛ wotwerɛ service paper bi ɛde ma wo mpanimfoɔ na wɔn hwɛ anaa IGP no ne ade wɔbɛ consider deɛ wɔka ne nyinaa. So ho na nyɛ sɛ wɔka ne sɛ bi si na polisifoɔ no nyinaa no ɛyɛ awɛ wɔn mpɛ na dabi, ɛnyɛ nɔkorɛ saa. Ɛyɛ nɔkorɛ a, nka yɛate ho mpopoyɛ bi, yɛnte soboɔ bi apart from sɛ ɔno no ɛbɔ IGP no soboɔ no, yɛnte ho ayi biara. I've been in the security circle for a long time, ever since sɛ mi wura parliament ne ade ne nyinaa. So ever since sɛ mi ba yɛ soja ni a na mi wɔ ayi a mi yɛ officer na mi wɔ soja mu no, yɛ kɔ security meeting. Nti no sɛ biribi saa na ɛba a, yɛn nyinaa no yɛyɛ awɛ a yɛtumi hunu nka yɛyi mpanimfoɔ asotire. Nti nka ayɛ koraa ne ade no, the best ayi ano sɛ ɛsɛ ɔkɔ yi mpanimfoɔ asotire. But ɔsɛ IGP aka obiara no atum, including the public affairs department of the service. Very good. Waka obiara no atum. IGP bɛɛ no ɔbaa yɛ wabie ayi radio station? Na no ɛyɛ police adwuma sɛ mo bie radio station? Why not? Mo de yɛ dɛ? Interaction with the public. O, interaction deɛ. Sɛ mɛ abɛ gyina hɔ ɛne wɔ ayɛ platform sɛ me ne mo kasa, yɛ kyerɛkyerɛ mo nsɛm mu, ɛne sɛ yɛ bie station yɛ nyɛ na na mi mo ti ha. Mo station hwan na tie? Nyɛ na mi ti ha, president wɔ. Polisifoɔ station hwan na tie? Wɔ amanfo tie papapapa. Me mi station papapa no taa de to hɔ, wɔn yɛ nkyerɛkyerɛ. Saa. Sɛ ɔte aseɛ? Ah. Ɛnyɛ na mi ti ha mi dwa m'anum yi. Nti sɛ deɛ mo ne yɛ nkasa bi wɔ. Mesi nyɛ na mi ti ha mi dwa m'anum yi. Ɛne Nipa nokorɛ ntie. Sɛ sompa wɔ So listeners. ofi sɛ woba ɛyi Nkoransa ɛna ne mi bɛ kasa ayɛ a. Ah, yɛsɛ polisifoɔ no wɔ TV mom, ɛnyɛ radio station, ɔmo wɔ TV. Yɛ TV, yes. Aye, television. A ɛfa fan fan fan, wɔn kyerɛkyerɛ nneɛma mu sɛdeɛ yɛ apolisi ɛyɛ driverfoɔ, sɛdeɛ wɔn si behave o public, sɛdeɛ wɔn si react. That is the best. Na de mo ba ha so a, yɛnye mo sika na yɛde ama mo na mo ayɛ ba yɛ sɛ deɛ asɛ mo ne yɛ ba bɛpere ade yi ho nyinaa. Dabi, dabi, yɛ fans kakra yɛ deɛ na asɛ mɛdwɔ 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 mo ani How many bere. hours? How many hours ɛna ade bɛma no ɛwɔ ha? Ah. But wɔwɔ the whole 24 hours ni nyinaa. Na 24 hours A wɔde yɛ nkyerɛkyerɛ. Mɛdwɔ tie, bɛtumi atena ho, yɛnkɔ adwuma no na kyɛ sɛ police station no kura ma Ghanafoɔ ayɛ akwadwofoɔ. Wogye ne sika? Yɛnye ne sika. Security reasons, mi wɔ radio station Ah. ɛwɔ Nkoransa. Mi wɔ security hour ɛwɔ hɔ a polisifoɔ, fire service, immigration ni ade ɛba Ɛba free. bɛkyerɛkyerɛ Ɛnyɛ wɔn mu. sika, but how many hours ɛna wɔn ba? What is the period? Nti sɛ yɛ obi a dedicate a whole station for security a wɔn yɛ yi a, that is the best. Go where the day sɛ parliament, wokɔ parliament a, wokɔ yɛ parliamentary ayi a, na wakɔ constituency, wakɔ gather wɔn mo na wo brief wɔn mo today in parliament, sɛ ni ahoka ne ade. Ɛnɛ wogyina parliament a wokasa no na obi hyɛ deda na ɔnso tie. Ɔtie wɔ ɛdeɛ nokorɛ. Radio ama biribiara yɛ kama. Nti sɛ wɔmfa radio so a, that is the best. Nti ɛno nka yɛ sɛ wama communication with the public no ayɛ yi, that is the best way a wobɛtumi ɛsɛ kɔ bɔ IGP But the ama so. public affairs unit no, kanea bi a biribi si a, yɛbɛfrɛ wɔ mu. They do, they communicate. But sɛ wɔn fi yɛ bie mu o. Tie, wɔn issue ayi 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 public ayi. Baadeɛ bi wɔ ha bɔ so baa ne mɛgya payɛ, yɛbɛte aseɛ Ɛnyɛ yie. nneɛma nyinaa na ɛsɛ woka ho asɛm saa. Ee, major. Ɛnyɛ nneɛma nyinaa n sɛ yɛkura yɛte ha ne ade no, top security issues yɛntumi discuss wɔ. Nokorɛ ne yɛ nokorɛ. Woyɛ ne ade, wobɛfrɛ wo quickly aka kyerɛ wo sɛ no, where you are going, ɛhɔ You are going too far. Nti gyae. That is why a committee no afei deɛ meka yɛ from the very beginning no, ɔmo ahunu sɛ no, they should have gone handle this thing in camera. Nti most of this thing, papa no kura kan Alex ɛɛ COP Alex ɛka sɛ no, pɛ sɛ ɔka nsɛm bebree, but onim sɛ nyɛ hɔ. Ɛnyɛ hɔ na but meanwhile wa review so many things about the performance of the IGP. Sɛ IGP mɔ no ho mmɔden a, wedi ɛsɛ nyɛ yi adeɛ bi ehu a wɔde ato Ghana fo anim. Nana so ɔno ɔnsake no, nti sɛ yɛka sɛ yehu sɛ deɛ wɔɔyɛ no, wɔɔyɛ no, ɛwɔ sɛ yɛyi ne firi hɔ, wɔn perform yie a, wɔnka sɛ Nana Addo anaasɛ president anyɛ ne yie so ɔbɛka no saa. Ɛna wɔn nso ataagye ne sɛ wɔyɛ NDC ni, nti wɔpɛ sɛ wɔyɛ na NDC elusu na NPP ba a, wɔn asa maintain no. Maintain no. Ofi sɛ ayi ayi NPP ba na sɛ wɔn maintain no a, NDC ɛba ne sɛ wɔn maintain no a, the most unlikely event sɛ NDC bɛba power. O ti hɔ yi, the most unlikely event sɛ NDC bɛba power. Major. Na sɛ ɛfa sɛ ɔba power. O di the most unlikely event ba bɛsɛ o. Unlikely sɛ NDC bɛba power. Yɛn ho kyiri yɛ yi. Oh, ahokyere firi daben. Bɛyɛ ɔde ɛtoa so. Ɛ me me nkɔ ɔde ɛtoa so. Ɔde ɛtoa so ɔde ɛtoa so ɔde ɛtoa so. Nti no sɛ NDC ba power a, wo maintain no a, ɛka sɛ aa sɛ deɛ wɔn ka no. Deɛ papa no kaeɛ no. Ɛna ɛda hɔ no. Ɛna ɛda hɔ no. But deɛ mepɛ sɛ mekyerɛ ne sɛ ɛnyɛ hɔ ɛnyɛ saa ɛyi no ɛyi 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 level no ɛnyɛ saa area no na ɔbɛfa so ɛde unseat ɛyi. If his aim is to unseat him na ɔno aba abɛyɛ IGP a, ɛnyɛ correct Ɛnyɛ saa way kwan no. No a mate. Ɛno nti no papa no sɛ waka afei na things are unfolding. Ebi a nneɛma bebree wɔ hɔ a yɛnte no public biem sɛdeɛ ɛsi no because ɔbɛyɛ no in camera ne ade. But deɛ yɛtumi ehunu ara ne sɛ panyin no ne nneyɛɛ ɛne n'ayi no kyerɛ sɛ ɔhabɔ some feelings bi wɔ ne mu a ɛyɛ yiyawdie sɛ wɔanya ɛyi no because ofii sɛ ɔno ɛna ɛsɛ sɛ nka ɔba bɛyɛ IGP. Nsɛm a ɛbɛpie no ɛnora radio station bi, is it City TV or mm City News ni ade, ebusaa me sɛ ɛyɛ proper sɛ yɛbɛfrɛ Me producer IGP sɛ City, yeah. Yɛbɛfrɛ IGP. But committee chairman na serving notice sɛ sɛ duru baabi na ɔhia sɛ ɔmo frɛ IGP de ne bɔ Exactly, this ɔmbɛfrɛ is what no. I'm saying, sɛ ɛho nhia sɛ yɛbɛfrɛ no a, yɛmfrɛ no. Obi na ɛkyerɛ sɛ ɔne yɛbɛbusa no sɛ w'administration yɛ good anaasɛ yɛ bad. Na hwan nso na ɛde bɛka sɛ ne deɛ ɛnyɛ? So ho nti deɛ mɛsrɛ committee ni sɛ they shouldn't go all that partisan. Yɛsɛ amanfoɔ nnra anɔpɛ na wo intro no na wɔka sɛ wɔ chairman no pɛ sɛ ɔgaage ɛyi ne ade. Yes, na na chairman no question efi bi sɛ yɛ so question bi wɔ hɔnom a. Sɛ NPP fo ama bribe na akɔ akɔ yɛ sɛyi, dabi dabi dabi, it shouldn't go that way, but it should be national in character. Okay. Abusuafoɔ, ne din de Major Derek Oduro, ɛna ɔde akɔ school ɛwɔ ɛyɛ nsɛm no ho no. So wɔntua very school fees. Ɛsoma school fees, ɛsoma school fees. Prince bɛboa me ama Prince bɛboa me, Prince bɛboa me. Jennifer Opoku ɔse, "Libia Boga, good morning. Anɔpɛ yi mo a mo a educate yɛn paa." Na ɔsɛ ɔhwɛ show no live ɛfiri Wireless Cuisine. Ɔde ne ho kɔ adase ɛkɔ ada so. Jenny, mɛfa hɔ, mɛfa hɔ, wate. Ɛna Seidu Rahim ɔso ɔno nso so hwɛ ɛfiri Asankaregua na is it Yerase London Street. Ɔse hɔ na boys no nyinaa ɛti a wɔn ɛhwɛ yɛ. Ɔbɔ Major Derek Oduro aba so paa. Morris Burkina ɔse, "Ken all the way." Wode ɛgye sɛ Kennedy Japan ne ahi na Richard Asante ɔse, "Patriotism, honesty ɛne discipline, ɛno ɛna ɛwɔ sɛ ɛyɛ the values of our country na yɛde ɛkɔ yɛn anim." Bless Blanks ɔse, "No Ken, no vote for NPP." Amisco Spelele aka Dr Bawumia bɛtoa so. Ɔse Dr Mahmood Bawumia ashow over the years sɛ ɔyɛ presidential material. LC Opoku ɔse, "Soldiers have taken over, that will be a good idea." Ɛwɔ he no a Ghana deɛ ɛnyɛ good idea o. Pedro Pedro wa Madina Cruz ɔsɛ ɔhwɛ yɛ live inside Indianapolis, ɛyɛ Kumase Tano so Kesben Junction hɔ nom a. Ɛna Sule yi a ɔse ɔkyea yɛn anɔpɛ yi na ɔhwɛ yɛn live ɛfiri Italy, ɔhwɛ yɛn live ɛfiri Italy na ɔbɔ Major Derek Oduro aba so paa. Kyerɛ me Isaac ɔse, "God bless this man na I need his number." Na kyerɛ sɛ Major Derek Oduro asɛm ɛna okay. Ɛyɛ Bertrand Ɛgyei Kraku aka Papa J ɔse good morning na ɔhwɛ show no live ɛfiri Tema New Town. Ɔhwɛ show no live ɛfiri ɛyɛ Tema New Town. Ɔno nso so no Vice President Dr Alhaji Mahmood Bawumia deɛ ɛna ɔka ho asɛm. Thompson Meek ɔse ɔno nso so ɛhwɛ yɛ live ɛfiri Italy na ɔse very educative show ɛna moyɛ no nɔpɛ yi. Ɔkyea Major Derek Oduro. Kojo Esuman ɔse, "In fact, Major aka ne nyinaa, Major aka ne nyinaa." Ɔse C, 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 COP George Alex Mensa, sɛ wotie ne din a wotumi sɛ papa no is bleeding, papa no is bleeding. Ɛno na ama ɔkeka nsɛm wei ɛde agu hɔ. Na abusuafoɔ, wei ɛyɛ mo messages ɛwɔ Facebook ɛna yɛakenkan ɛde ama moɔ no. Okay, maame nkɔ Prince ɔno na mentoa so. Okay, Baroski Aseserewa ɔse none of the five presidential aspirants ɛna ebetumi abostu anaasɛ wasete on a comfort zone in November 4th. Ɔmo nyinaa Ɛnyɛ adwuma Baroski aseserewa ɛso so ɛdeɛ no no mea me wife ɔhene ni eh, okay eh, papa akaa eh, ɛyere na wode abrɛ me no meda ase wate. Mekyea Mister Brefa megye madi sɛ me kora ho yɛ anɔpa yi ɛne Takyimanfoɔ nyinaa. Prince ma me mmra wɔ hɔ nom eh, issues with committee no on discuss sikasɛm ansa o mɛdwɔ sɛ fɛ sikasɛm, the economic aspect, the economic aspect of committee ne sitting no, ɛno nso so fa ma yɛ. Mɛdwɔ sɛ asomdue ni hɔ a, bank adwuma egu mo. Nti the issues na yɛ discuss about the peace of this country priority ayi ɛyɛ security. Ghana Police Service no ɛyɛ equally important sɛ yɛbɛ discuss economy. Yaw, maame ɛnda wase na menkyia mɛdwɔ ɛnɛ wɔ school yɛ nti na da biara m'ani gye saa bɛwi ho panyin wɔ fie a oye. Oye. Deɛ mɛdwɔ aka nyinaa me ne ne yɛ adwene na nka me mankasa biem koraa ne ɛpɔn show na meyɛ okay, bɛyɛ sɛ mba mu no ɔgye n'ahome kakra. Adeɛ baako a mɛdwɔ kaeɛ a me ne no anya adwene 100% ne sɛ na nka ɔbɛ suggest sɛ issue no ma yɛmfa ma public domain. Mewɔ message bi wɔ ha sɛ yɛ kɔma ɛyɛ Major Derek Oduro sɛ "Good morning, Libya Boga. I am enjoying your discussion this morning. Very educative program. The rank and file of the military and security service is dealt with. Greetings to Major. If you can share his number." Honorable Ajete Junior ɔwɔ Sɛhwi Bɛkwae Dɔnkɔ kurom ɛna ɔhwɛ yɛn. Ɔse if I can share. No, no, nti ewia obi a wɔfɛ mi number biara wo de fama no. Mate. Ɛnyɛ criminal. Mate, mate Major, mate Major. Nti obi a wɔfɛ mi number biara no. Mate Major. Wotumi de ama no. Mate Major. Prince ma to aso ma yɛn. Nti sɛ ma issue no yɛn discuss no public domain no, ɛno nko ara na me ne mɛdwa nya adwene, but no koraa no me se partly because megye di sɛ there are part of conversation bi wɔ hɔ a yɛka no wɔ dɛm a ɛyɛ na deɛ ma m'ani gye ho ne sɛ yɛde issue yi ba public anaasɛ yɛbɛka no abɔnten ne sɛ Ghana yɛtaa yɛ kataso mumuaso. Mo. Asɛm ba a oo yɛmfa nhyɛ dan mu nka panyin atu yɛn nan asi so na yɛyɛyɛyɛyɛ na akɔte ada. The real substantive issue no, yɛmmie yɛ ano nyɛ den ɛnka. Ghana Police Service ɛwɔ hɔ de ma ɔman Ghana. Ɛyɛ yɛn temamufoɔ nti na wɔn wɔ hɔ, yɛn na wɔn hwɛ yɛn ana wɔn som yɛn. Eti sɛ biribi kɔ so ne sɛ nyɛ a, ɛho bɛhia sɛ yɛn a wɔn bɔ yɛn ho ban no yɛbɛhu no. In as much as sɛ Ghanafoɔ nyinaa dodoɔ no ɛbɔ IGP aman ɛ aba soɔ no, nipa bebree wɔ wɔn reservation ɛwɔ ne ho. Ɛyɛ normal. Ɔyɛ nipa. Ɛyɛ normal sɛ nipa a yɛte society mu deɛ, wonyɛ obiara ma ne nyɛ den ɛmmɔ wɔ aba so. Nokorɛ. Na so far kakra a masua anaasɛ mehwɛ fa a yɛwura, is it George Mensah? COP George Alex Alex Mensah. Mensah. Mede ne bɛkɔ Bible mu sɛ wokae Acts chapter 8 verse 23 me wɔ sɛ, "For I see that you are full of bitterness and captive to sin." Acts chapter say? Acts chapter 8 verse 23. Okay. Wɔsi mihu sɛ wo nipadua no nyinaa ɛyɛ yawudie ama na dane bɔne ayɛ den ama wo. Ama wo, okay. Ɛno ana ɛde yɛn nua a sɛ ofiri Bɛkwae. Yes, ofiri Bɛkwae. Akɔwura mu. Ɔno akorɔ kra committee ne sɛ ɔkɔ yi ɔba ne kurom Bɛkwae, nti sɛ ebi ɔmo hia no a na ɔmo ato ne nkra ntɛm. Yaw, sɛ wohwɛ ne body language a wɔde te committee n'anim, wohwɛ ne posture, ne comportment a ɔne wɔn de toɔ no a, I think that there is more to the issues no than deɛ yɛnim no, and megye di sɛ nka yɛn nua panyin George nka obetumi ayɛ ne ho good sɛ nka ɔbɛ comport ne ho yie than ɛkɔ ɔfa so present ne ho no. Representing ne ho no. At some point in time wobɛhu sɛ ɛsɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ even confrontational. Megye di sɛ ɛyɛ opportunity na onyaayɛ sɛ ɔbɛsom ɔman no. Edu baabi na amanfoɔ koraa eblame ne lawyers no sɛ ɔmo ammoa no, but me nso so me so me fault lawyers no a ɛnyɛ yie. Edu baabi a wohu sɛ ne lawyers no ɛɛtape no, but Ɔkɔ so ɔbɛka. Wobɛyɛ ndɛn? Gya no no ɔnka n'asɛm. Ɔso ɔbɛka and ɔno nso so no, bear in mind, ɔso ɔyɛ lawyer. He was called to the bar in 2016. So ohun nti wo bɛka ne sɛ. Nti yaw, mɛka sɛ ɛsɛ sɛ ɔma n'akoma ɛba fam. Ɛba fam. And sɛ me na meyɛ Ghana Police panyin a, nka ne resignation nka menyi ntom. Ne resignation. Ɔkɔ retirement. Ɔkɔ retirement mu. Yes, in this month. Ɛyɛ 16 September. Ɛna ne retirement no. But he's on leave pending retirement. Mɛma ne contract. Ame aka asɛm na wie. Ɔbɛma ne contract ama na asa ahyɛ uniform na ba. Ahyɛ uniform na ma aka asɛm na wie. Wanyɛ deɛ ma sɛ sɛ wɔyɛ a, I deal with him. Na Major, yɛwɔ instance bi sɛ nipa no ɛkɔ retirement no, yɛfrɛ no firi retirement bi ɛbɛtra no sɛ bi a issue bi anaasɛ yi terminal leave. Yɛbɛtumi suspend terminal leave no. Okay. Yeah. Happen bebree. Asɛm bi kura si ɛwɔ ɛyɛ soja mu saa abira na me kɔ retirement, ɔmo kan sɛ me nyɛ because me na me yɛ witness, nti me nyɛ na me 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 nyɛ mo nka asɛm ni wi ansa na ma continue. Nti ɔ continue about retirement. No ni abere mi kɔ akɔyɛ mi kɔ akɔyɛ mi MP wo gyina hɔ mo se mo mo kɔ kɔ soja asɛm, but I had no option. You had no option. Wofi kura wa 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 wie soja no kura, yɛ de o to R list. Yɛ de o to deɛ R list. Yes, reserve list. Ah, yɛbɛtumi afrɛ wo anytime biara. Eti bɛ jɔ sɛ o ti yɛ sese, yɛbɛtumi afrɛ wo anytime biara, eti o da R list. Line of ayi ɛne sɛ wobɛfrɛ sogyafoɔ sɛ yɛmmra ne yɛmmra mɛ so retire soldiers sɛ ɔmmra no ɔmmra mɛko nan sɛ wakotia wo Kwaku bu ama sɛ yɛaboa ama sɛ yɛba bɛtire ni wo. Yɛba bɛtire ni me tam bɛn na ade mɛyɛ. R list wo ne first line. Okay. Nti no wɔyɛ koraa wonni wo ho. Wogya sogya no agye sɛ wokɔ adakamena mu. Okay, nsa na yɛtwa odi afiri mu, nti still a o da reserve list, nti sɛ o te bench. O da amena mu koraa, o da agorɔ yɛ sɛ soja he never dies. Soja man never dies, yes. Eh? Yes. Wunwu. Wo yɛ wo bones no koraa ebetumi afa esi anim wo ni afrɛ wɔn aba bɛko ntɔkwa na wo wo yɛ tire ni wɔ. Yes. Wo fade out. Yes. Soja ni wo fade out, ɛyɛ ne yɛn te ne nka biem. Ɛwɔ wu no no. But ɛka ne sɛ soja ni deɛ tɛn biara no yɛ soja. Okay. Prince. So metoa so no, me nua panyin bi so so wɔhwɛ o, Atebubu. Atebubu. Oforiata sɛ maa mo ne din a. Okay. Nti ansa na mɛ deal with administrative lapses, security matters n deɛ mɛgya ama. Yeah, Major. Major. Na yɛka yɛwura Dampare a, ɔjoin ne Ghana Police Service ɛwɔ afe 1990. 1990. 90. Na record ne kyerɛ sɛ wadi 20 years. Wadi 20 years, okay. Na watwerɛ ne GCE O level. Nti na wɔ even police service mu na wɔtwerɛ no A level. Ɛwɔ afe 1992. Interestingly, owie A level no, after 3 years na ɔbɛyɛ chartered accountant. Owie A level na after 3 years na ɔbɛyɛ chartered accountant. 96 ana ɔbɛyɛ chartered accountant. Okay, ɔne papa wei wɔ similarities paa o, COP George Alex Mensah, ɔmo wɔ similarities paa. Nti papa na yɛka n'asɛm no, he was destined to be great. Na interesting enough, Major kasa nyinaa was trying to read background history about George Dampare. Ɔkɔɔ Ghana Police Service na as a recruit, wɔn mu training no, he was the overall best student. Ɛyɛ sɛ recruit ni nyinaa ne time no, ne mates for no, ɔna ɛbɛyɛ overall best. Dampare joined Ghana Police Service in the year 1990 at the age of 20 as police constable, in which he was awarded the overall best recruit, except one award. Sɛ award ni yɛ 10 a, wɔgye nine. Yɛfrɛ baako best marksman. Meaning Etuo. Okay. Okay. Yeah, this is the man. Yeah. Owie yɛ no, 3 years later ɔbɛyɛ chartered accountant. Ɔbɛyɛ chartered accountant. Ɛnsɛ ɔkɔ public service a wankɔ Ghana Police Service koraa mpo a, sɛ as soon as wobɛyɛ chartered accountant no, control accountant general, by default wobɛyɛ senior member. Nti ma yɛn look down on this papa man no, yeah. Now watoa so asua adeɛ akɔ n'anim bebree, akɔkɔ university wɔ aburokyiman mu, ayɛ nneɛma bebree, ɛde ɛdɛn ɛde aka ho, to the extent that ɔyɛ PhD holder, okuta two masters degrees ɛne deɛ ɛkeka ho. Ti Dampare wayɛ bi na madi ka bɛtena ha na ɔka no mmerɛ bi sɛ yɛ kurom ha, sɛ yɛde wodi kan a due, wodi akyire so a due. Due. Ayɛ sɛ tim akaa no, sɛ wodi Wodi anim a. Anim na yɛ firi so a. Ehu. Ehu. Wodi n'akyi so so. Bepɔ so so a. Bepɔ so a ehu. And the same thing na ɛto yɛ wura yi. Masɛm a mɛka to the police administration, the fact that woyɛ adviser to obi ayɛ te sɛ wakɔ board meeting. Me deɛ, megye di sɛ nkaakra a yɛrekɔ yi, yɛnkɔfa Mampɔn ne yɛnwurawura akyirɛ hɔnom a, yɛbɛtumi akɔpie yɛ agyi hɔ baabi ɛde akɔ Nkran. Obi si daabi, yɛmfa Kɔnɔngo. Obi si daabi, yɛmfa Cape Coast Road. Yɛpie yɛ awaransa a, yɛbɛtumi akɔfa Kaasoa apie hɔ. Apie hɔ. The fact that deɛ nipa no ne wo bɛ wasɛm a anaasɛ wo suggestion a wode baeɛ wamfa no does not make the person a bad person. Yeah, doesn't make him a bad leader. Maka yɛn mu bi, Nyame ma yɛwura into leadership ne yɛsusua, yɛ suffer this victimization bebree. Ntumi nsɛm wei ba, most of yɛn na me side with leadership no. Masɛm ne sɛ wopɛ sɛ woyɛ best leader a, nipa no a wodi n'akyie no, bɔ mpaeɛ ma no, "Awurade, ma nipa yɛ medi n'akyi yi enyi endi yie na adom na ɛwɔ no so no ebi mmra me so." You tap into his grace ɛne And n'adom no, yeah. But look at him, ɛkwan a wɔfa so kasa, there's no way sɛ obi a ɔno na tumi hyɛ ne nsɛm a ɔno na yɛ leader na wopɛ sɛ wode nimdeɛ bi kɔ ma no na wokɔ na wonkɔ impose wɔ no so a obɛtie. And clearly the fact that ebi a ofili sɛ papa wei bɛto no police mu and he was supposed to be IGP, yɛamfa ama no nti da biara no o look down on him. Wotumi sɛ obuo paa sɛ buo sɛ ɔde bɛma no as den. Yaw, mewura banking industry, mehyɛ ase effective 207, very young. By the year 2014 na mabɛyɛ CEO. Mɛdwɔ ntansi but wohu me wɔ abɔnten a, I am just ordinary person. Time a yɛyɛ me panyini no, the whole bank nim, all the departmental heads no, me na na mehwɛ. No operations manager was 56 years, nti technically na ɛsɛ sɛ kɔɔ no ne yɛde ma no. Yɛde ma no. Ne deputy ɛnɛ wɔn na abɛyɛ CEO, Paul. Paul anyini sini mi bebree mi it, everybody was older than me. Na young man Me metwam a, appoint was. Nhunu bi yet menya support from titiriw Paul. Ɔmaa me all the backing. Anya nwanwa sɛ menya offer wɔ baabi, board no yɛ yɛ a wɔn sɛ woso gye na yɛ dɛn na ɛhwɛ soɔ. Ɛhwɛ so. Deɛ meka deɛ tu atiefoɔ fo ne sɛ Nyame na esi hene, wo mmerɛ so ɛbɛba. By your body posture, by hook or crook, ɛsɛ sɛ mebɛyɛ panyini. Yaw, meyɛ adwuma a mekɔ tena afie, metena afie bɛyɛ 2 years. Afei no sɛ na mehu sɛ bank appointment anaa appointment bi bɛtɔ hɔ na wo na wokɔyɛ the head of institution a, na me apply because mɛdwɔ deɛ mefaa mu no as a team leader no, ɛtɔ da a meda a mɛda bɛsɔre na nisuo sa sa m'ani akyi. Ɛyɛ abrabɔ. Ɛyɛ abrabɔ, but eventually sɛ Nyame de dua wo mu a, ɛmfa ho ne baabi a wobɛdwane akɔhyɛ. Yona wokɔhyɛ fish ne yam koraa na Nyame ba bɛyi wo atoɔ ama deɛ wɔ mu no. Nti masɛm ne sɛ yɛwura anaasɛ yɛbrɛ panyin George Mensa ɔma bitterness, yawdie ne ɛwɔ ne mu no ɛnkɔ fam. Ɛnkɔ fam. Sɛ anyɛ ne saa a, deɛ ɛpɛ sɛ wɔka ma wiase nyinaa hu no, yɛbɛfa no sɛ ɛnam o preconceived idea nti Nokorɛ. yɛnyɛ nyɛ dɛn ɛntum. Yɛmfa asɛm. Ɔnte aseɛ sɛ ɛne obi bi a ɛwu me at every material moment ɛwɔ nipa abrabɔ mu, nipa baako pɛ na ebɛtumi adi kan. Nyame baako pɛ. Adebɔ mu Yɛbɛyi even baako. Bible ebi nsi Elijah, Elisha. Elisha di Elijah akyi saa ɔkɔ no, wɔsi ɛdeɛ na ade bɛma me? Wɔsi take double portion of my anointing. Anɔpɛ mi preach. Yes, preach on, preach on, preach on, preach on. Na Nyame wɔ tumi sɛ ɛnka wobɛtumi ama akandifoɔ aba abom mmerɛ bebree abom, but every one, every material moment, ɔma akandifoɔ baako pɛ. One at a time. One at a time. One at a wei time, kɔ saa. na wapagya wei de n'aba, wei kɔ. Ebi wɔ hɔ a you are not destined to be the head. Sɛ wo tu amirika ne ɛde kɔhyɛ wo a, wobɛte ɛdɛn ahwe. Nti mo a wotie me anɔpa yi, poli ɛmfa ho no, wei yɛ career advice ana mede ma. Sɛ wo panyini bi wɔ hɔ na wogye di sɛ even wɔyɛ inefficiency a, fa wo efficiency ne ɛdɛn ɛboa no. Na Prince, hey, sɛ wo no wan serve a, wo expect sɛ obi mɛ serve o. If you don't serve, sɛ wonyɛ ready sɛ wobɛ serve obi a, wo expect sɛ obi soso ɛba bɛ serve wo ana? No. Eti fa to tirim sɛ wobɛ serve sɛ bɛyɛ obi soso no ɛbɛba abɛ serve wo. Abɛsom wo bie. Aba abɛsom wo bie. Sɛ wohwɛ the structure of Ghana Police Service, yɛkasa na meebie kyɛ sɛ IGP no wɔyɛ only even ceremonial figure. Ayɛ te sɛ wode kɔ financial institution a, yɛwɔ department. Ayɛ te sɛ yɛ Sompa FM a yɛwɔ, yɛwɔ department. Yɛwɔ marketing. Yɛwɔ marketing. Yɛwɔ production. Yɛwɔ production. News. Yɛwɔ news, yes. Na nsɛn ana moayɛ unique ama even wɔn a mo hyɛ akyire yɛ adwumaden no, mo yi bi pie. Me mɛka ne nɛ ɛnam Asante ɛbɔ aso, mehyɛ baabi, menim kɔ ɔhwehwɛ mi bɛhu mi sɛ, ah, saa papa yi ɔne ha, biribi pa bi wɔ ne mu. Yɛ news editor. Yɛnkɔfa no nyɛ den ɛmmra. Ana kakra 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 ana ɔhandle mi de ma Bruta. Nipa bebree nim Bruta. Ba mo adwuma a moyɛ ne ha yi, mebɛka mo ho yi ma sɛ adwuma no mu 60% Yes, it's done by Bruta Bright Entry. Hɛ, wɔbɛfrɛ me, "Mr wo ne nam he?" Mesi Bruta ɛnɛ me ma wɔs no, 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 yɛ book adwuma a wɔyɛ n'akyire no ba mi hu sɛ camera ɛmi sɛ ɔman Once a while bi, yes, ɛna ɔbɛ ɔbɛ ɔbɛtena ha ma camera capture no, obiara nim no. But Nyame nim deɛ Bruta ɛyɛ de ma adwuma yi. Onim sɛ adwuma wei ne fa pem kɛseɛ paa no, ɔka ho. Ɔsɛ naano mefrɛ no mbusa wo sɛ, ah, nti deɛ Bruta ɛyɛ no kurom ha, menim obi a onim ne number. Mo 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 abue. Yes, yɛ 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 ɛyi a ɛnam se ayi. Na mebusa yaw. Di baako no. Bruta Bright Entry yɛ deɛ yɛ ne nickname yɛ Bruta Bruta. Ɔde ɔyɛ ɔsi ade yɛ Bruta. Wɔyɛ Bruta. Ɔyɛ Bruta. Sɛdeɛ papa wɔ di pressure to mi so paa ma mi firi nkura nka no anadwo mi ba ha na mi si dɛbi dɛbi, ade asa. Zaa. Mɛjɔ dɛbi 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 wa ma na mi n ti ase. Yes. Ɔyɛ Bruta. Ɔyɛ Bruta, ɔyɛ Bruta. Bruta Bright Entry. Bruta Bright, ɔbɛ fɔ so a ɔbɛ twitwi wa. Anɔpɛ mi sɔre bɛyɛ nɔnan ɛna mi si mu a mi bɛ. Ɛnɔ nunu afrɛ mi. Nonum ayi bɛjɔ ɔwɔ ba. Ɔyɛ ade. Nti ɔn sɛ camera ntɔ no so yɛn ni yɛ bɛ akyire koraa no, yɛabɛfa ho ɔgye fans. Ɔncomplaini da. Nyame ebɛhyira no ne mmerɛ ne so a, ebi a na nyɛ kɔnso anim na ɔbɛtena se bɛ Nyame wɔ kwan a ɔbɛfa so alɛfte no. Meka asɛm wei de akyerɛ yɛn a yɛdi akyire. Ghana yɛ rɔhye dodo, titiriw mabunu hɛ wonyini kakraa yɛ so you are out of ideas. Bruta, Bruta wa produce Ɔman for more than 17 years. Look at this. I produce. How many times? Yeah, I Ɔman producer for more than 17 years, and yes, he has always been with him. The BI is with him. The BI. Wɔyɛ the hub of knowledge. Yes. Sɛ yɛ best studio. Yeah, but Bruta, eh, Bruta the picture, and the technical team na di ato so no. Bruta na tẹ hɔ no. Maa mu hɛ TV. Bruta Bright China. Ɛfisɛ fɔ mo sɛ ɛnɛ yɛ celebrate ɔnkasa diin na ɔba. IGP asɛm yi na ama mi de ne yɛ nfa to ho. Ɔnkasa. Yes. Ba dwumadi a odi ni wɔ akyi ansa na program wei ayɛ dɛn aba no. Ɛnyɛ asɛm ketewa. Deɛ meka ne sɛ sɛ yɛde wodi akyire a, nya ahobrɛaseɛ ne som na Ghana na ntini twitwa ɛyɛ adɔɔso dodo. In as much as yɛmi nua George ɛwɔ genuine issues, sɛdeɛ former police officer mbusa no, wo exhaust all the internal channels, mechanisms na ne ɔsɛ wofa. Wɔsɛ ɛne deɛ, I think that yɛyɛ ne sei a, yɛnya akandifoɔ. Nti wɔn a wɔn hwie yɛn, wɔn hwɛ yɛn ne wɔn yɛ ne nyinaa no, anɔpa yi ɛyɛ afutu sɛm mɛdwa aka the technical areas no. Deɛ mɛde ka ho ne sɛ yɛnya akoma pa na yɛmfa nsom na ɔman Ghana ɛne only ɔman a yɛ den yɛwɔ. Sɛ wohwɛ deɛ ɛkɔ so wɔ wiase nyinaa, titiriw Africa ha, ɛnyɛ wei na ɛsɛ sɛ yɛtena yɛ TV so ɔde discuss. Ɛde discuss, yes. This week Gabon ɛkɔ, the last one month, three countries. Mebɛbusa mɛjɔ kora sɛ deɛ ɛsi wɔ Gabon yi, ɔmo politicians no ɛne asɛ ebi predict koraa the next one week wɔn hwɛ Cameroon hwɛ neɛ Cameroon president wayɛ waresafo ne major generals ne nyinaa. Cote d'Ivoire, is it Cote d'Ivoire? No, Rwanda. Kigami, Paul Kigami soso ayɛ the same thing. Wokɔ Togo a, ɔmo tighten security gidigidigidigidigidigidi. Yɛayɛ Watara. Wadi president awie, wakɔ change constitution sɛ wobɛsa so adi bio aka ho. And yeah, this, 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 that, that's our problem. Cameroon president so, or the Cameroonians president. Yes. Wadi mfie 90. Yes. Wadi wadi ɔman no so for 48 years. Paul Kagame. 48 years. Meka asɛm bi. Major. Ɔyare so o. Mete asɛm bi sɛ. Sɛ ɔte Switzerland. Adan a ne excuse ne sɛ ɔsɛ oxygen na ɛwɔ Cameroon no ɛnyɛ pure. Ɔsɛ oxygen na ɛwɔ Cameroon no ɛnyɛ pure enough for the health, nti wakɔtena Swiss. Paul Biya, Paul Biya, yes, Paul Biya wakɔtena ɛyi Switzerland. Ɛna ɔretwe mframa. Ɔretwe mframa papa. Mɛma mɛdwa abam siesie a mɛdwɔ yɛsusa no ne yɛka asɛm bi de daadaa sɛ nnipa mepɛ nyini nkyerɛ. Mɛdwɔ yɛ ana wasa so de showdown na sɔsɔ ama me. Kennedy sɛ ɔbɛma ɔbɛma mu showdown. Ɛno kora deɛ mɛka bi, nnipa mepɛ nyini nkyerɛ ne ɛbɛgye yɛ din. Obi ɔka saa asɛm no bi a onim deɛ ɔka. Nipa bɛpɛ nyi nkyɛ. Yamɛgye deɛ. Eh, nipa bɛgye ne din. Yamɛpɛ ni nkyɛ. Obi a ɔbɛka saa asɛm no, onim ne left and right. Yes. Yaw, sɛ abrabɔ nyinaa, when all is said and done, nkwae ɛɛdɛ papa. But sɛ obi obi soso Jesus odi mfie sɛn? 33. But hwɛ ne din. Wogye di sɛ ne pɛ na ɔde wuiɛ? Ɔno Jesus a ɔyɛ agyenkwa yɛde ne kɔ no, wɔtare wɔ se sɛ agya. Wobɛtumi a makuruwa yi me wiase a meteɛ mpaeɛ a mebɔ koraa na mesɛ mmoro tere awurade ma ma hoɔden na ɔma me nyi nkyɛre. Menim sɛ sɛ wɔde no ma me a, wɔse seek ye the kingdom of heaven first, deɛ aka nyinaa no ɔde bɛka ho. Nti you Paul Kagame wanya 90 years. Paul Biya. Paul Biya Wanya 90 years, wote Switzerland. Ɔte Switzerland. Hwɛ kwan a wɔfa so bu man. Eti yɛn nyinaa ke yɛpere nyinkyɛre. But m'asɛm a meka ne sɛ, mede m'ano si ama m'adwa aba mu no, wohwɛ baabi a ɔman no rekɔ ne nneɛma a ɛrekɔ so wɔ African continent no a, mesrɛ security agencies. Yɛn yɛ ti kurom ha no, yɛn ho kyere yɛn. Mɛdwa se ɛn deɛ menkɔ hɔ, bɛyɛ sɛ bɛyɛ political. But wonim mɛdwa adeɛ baako, adeɛ a yɛde kyekye yɛn werɛ wɔ kurom ha ne sɛ, ɛkɔm de me nko ara na mewɔ data a, mɛkyekyere me werɛ. Yes. O, o, at least ɔbɛkɔ ɛyi TikTok no so ne social media no so akɔtie amanfoɔ bi nsɛm asere kakra. Yɛn nsɛm a yɛkeka ne nnɛ yi, wobɛkɔ no na producers atwitwa ne ntiantia. Ntiantia na. Meda sɔre a, wonim sɛ sompa sɛ sɛ you are the most trending TV FM stations in Ghana. Wow. All over. Wow. Yɛtwa nsɛm no, yɛka no nketenkete a na wɔn atwitwa. Wode bi kyekyere wo werɛ na yɛabɔ Awurade mpaeɛ. Nti mesrɛ ma yɛn ma. But one other thing nso so a Prince aboa yɛn paa yɛ media no a ɛyɛ ɛyɛ menka no sɛ ayɛ more na yɛalpin yɛn ho sɛ te sɛ yɛ allow citizens no wohu sɛ obi tumi frɛ radio so na wakeka ne nsɛm ɔsɛ ah maka m'adwene akyerɛ mpanimfoɔ no ebi koraa na panin biara nso so ntie no but watumi aka asɛm no wɔ radio no so no, it is perceived sɛ mpanimfoɔ ate, nti ɛno nso so aboa yɛn paa kwan bi so de yɛn aba yɛn anim wɔ yɛn democracy. Deɛ yɛanya no, yɛnkuta mu yie. Okay. Na yɛankuta mu yie na sɛ gye yɛn nsam a, yɛbɛhu sɛ oloko wɔ hɔ yi, ɔyɛ gɛɛ. Okay. Ma ma menkɔ Major hɔ yi, Gabon issues yi. Eh, Kojo Asuman, okay, Kojo Asuman, ɛna Seidu Rahim, Bruce Kondua, Bruce Kondua, ɔse ɔhwɛ yɛn firi UK, Nottingham, ɔse hɔ ɛna ɔwɔ hɔ a ɔhwɛ yɛn. Eh, Ebenezer Ampa, ɔse ɔwɔ Ho, Ho ɛna ɔhwɛ yɛn. Prince Adair, Eh, eh, ɔsɛ what the Alhaji man is saying. Na kyerɛ sɛ Prince Obiri yɛ bo a ɔnyɛ Alhaji na ne dressing no. Ɔsɛ what the Alhaji man is saying is making sense paa. Prince Obiri yɛ bo ase so deɛ ɛna ɛyɛ ɔno nso so aka ɛde afa ho no. Okay, mia me nua pɛni Saint Michael, Saint Michael of Saint Michael's Printing Press. Ɔse yaw. Ɛnnɛ w'abadwafoɔ Major Derrick Oduro ne Prince Obiri Yeboah wɔnom atu yɛn fo paa. Ɛyɛ very educative program ɛna mode ama yɛn no. Me ara me nua Agya Koo, Agya Koo sɛ ɔno nso so ɛhwɛ yɛn from the Eastern Region. Major, Gabon, Gabon, kuu kuu yi, Major, nti mo politicians yi mo nsuro? Yo. Politician biara nni hɔ a ɔbɛka sɛ ɔnsuro kuu. Mhm. Coup no eh, announcement no ba a, Wɔse the country, the government has been overthrown. Parliament is dissolved. Dissolved. Announcement. All parliamentarians should report themselves to the nearest police station. Yes. Or to the headquarters of the junta no. Saa. Yeah. Announcement no saa na moyɛ no. Members of parliament ohu abufu ohu ahi ne ade. Wo MP no. Awurade Nyankopɔn first announcement no sɛ yeah yeah wɔn take over the eh, the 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 reins of the government. Constitution is suspended. All parliament is dissolved. All parliamentarians will report themselves to the ansa na government officials no koraa mpo aba. Saa wo MP no a wote wo baabi no a. Ɛso koraa na wohwɛ amanfo ɛso no. Oh. Ayɛ yi. Eti na mo yam hyehye mo. Eti ɛnyɛ sɛ wo yam hyehye wo. Ɛyɛ adeɛ a sɛ wote hɔ no. Ɛɛ ɛɛ sɛ nneɛma a woyɛ no. Eti na ma ɛntene. Eh, 20 was it 2020 eh, ɔmo ɔmo so parliament fo ne ina sojafoɔ no wura chamber hɔ nom MPC no chief justice sɛ ɔma ne ne na yi so fum na ɔna ɛbɔ ne baabi no ɔdwane akɔ sɛ eyi na de asɛm na esi eyi sojafoɔ bɛpɛ dɛ a. Sɛ ɛde sojafoɔ no bɛba parliament a adɛn na yɛmfa mma. That time na yɛ deputy defence minister meboa. That time. Yeah, that, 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 that time no. Yes, 2020 now now a deputy defense. Mo na mo soma sojafoɔ no sɛ ɔmo nkɔ. Yes. Mo na mo soma mo sɛ ɔmo nkɔ. Oh, dabi dabi, ɛyɛ parliament na invite wɔn mo. Parliament de ɔmo te hɔ na ɔmo ko no, ɔmo de ɔmo frɛ hwan. Part of the ceremony. Ah. Ɛna yɛ deploy, n sɛ yɛ swear in. Yeah. President ɛwɔ parliament. Yes. Nti wɔn deploy police ɛne military ɛyɛ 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 task force ɛna wɔn form yɛ. Yeah. And it was part of the election process. Nti ɛyɛ ɛyi ɔman no nyinaa na ɛyi saa security no ɛna wɔn kɔ ɛna yɛde ebi kɔɔ parliament hɔ sɛdeɛ wɔn bɛhwɛ ama saa security na ɛwɔ parliament no, because wɔn na mampanin ba ɛwɔ na all the invited guests no efiri other president no ade nyinaa ɛba. Ɛba. The security na ɛwɔ hɔ no yɛ so tight. Ba yɛsɛ mo Na nyinaa gye sɛ abɔnten. swear in parliamentarians no ansa Sana. na mo nya speaker ama speaker akɔ akɔ swear in the president. President. Ba yɛsɛ Ɛhɔ na na sojafoɔ yi. sabotage baa yɛ a na wɔn mpɛ sɛ wɔn yɛ saa adwuma no. Ti na Nti compromises bebree ɛba parliament hɔ because wɔanhwɛ amma deɛ minority no wɔn pɛ a ahwɛ yi a presidential swearing in no. Ntumi ma so. Ntumi ma so. That time so na abɔ bɛɛ one two mu o. Nti wɔn ɛ compromise nti wɔn na wɔn ni kwan so wɔn wɔn yɛ pali pa MP obi a ɔyɛ sɛ nti no majority foɔ no ɛ compromise sɛ o deɛ ɛma no nkɔ so. Yɛma no nkɔ so na akyire yi. But mi ba sɛ so no ɛm sɛ prince kan asɛm bi na ɛyɛ trudo wɔse Onyame ɛna ɛde ma. Onyame na esi hene. Nokorɛ. Na wo mmerɛ so a. Wo nsa bɛka. Nokorɛ. Ɛyɛ noble thought paa. Onyame na esi hene o. Nti wokɔ Nigeria ɛne ɛnamfo sogyafoɔ no. Wɔse wait for your turn. So Nigeria for this is yes. Wait for your turn. Wɔse wait for your turn. N sɛ ɔmo pronunciation yes. Wait for your turn. Wɔse twɛn wo time sɛ wo time ba. Yes. Nti wɔn na yɛ commander. Wait for your turn. Wait for your turn. Nti wo criticize no wo yɛ sɛ wɔse wo de twɛn. O deɛ ba. Wo deɛ ba. Ɔho leadership no sɛ nka sɛ ɛyɛ style. Leadership ɛyɛ style. Nti sɛ saa nneɛma wɔ anim yɛ ba ɛna yɛka no in the na administrative circles and even command circles sɛ there is no bad leader or commander, but we have bad staff officers. There is no bad leader or commander, but you are bad staff officers. Oh, ne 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 na mamuo na ho na na administration ɛnyɛ papa ne ade ade a refer to ɔno ne staff officers no. Because wɔn nipa baako ɔte wɔn n'adwene yɛ baako. Wotie meeting a wotie mu nyinaa mo nsɛm no nyinaa na ɔno aka ɛde abom na wama ɛyɛ ɛyɛ decision no ɛna ɛyɛ decision of the leader anaasɛ commander no. The staff officers no sɛ mo nyinaa mo yɛ wɔ adwuma yie, operations, administration, one one personnel ne sɛ ne sɛ mo nyinaa no obiara yi na adwuma yie na mo de saa decision no anaasɛ recommendation no ɛmma ɛyɛ ɛyɛ leader no anaasɛ commander no a ɔn go wrong. But sɛ mo mo yɛ bad a, then the commander or the leader will be seen as a bad person. Nti sɛ yɛn nua no ehu sɛ leader no sɛ ɔyɛ bad a, ne kyerɛ sɛ ɔno no as a ɛyɛ ɛyɛ ɔno ɛna ɔyɛ operations ɛ. Yes. Director General in charge of ɔyɛ very bad. operations. Na ɔno ɛna wɔ sɛ yɛ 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 yɛka ne ho asɛm. Now o pɛ sɛ ɔtwetwe yɛ asa ade me ba bɛ bɛ wura security mu bie. Gabon, Gabon issue. Yes. Gabon fo nso ayɛ coup. Yes. After Niger. After Niger. Gabon ɛnyɛ West African country. Yes. But ɛm sɛ wɔ ɛsɛ Central. Is it ɛyɛ Central Africa? Wɔn wɔ mpoano. Wɔn wɔ mpoano. Now wɔn ne Cameroon ɛbɛn. Nti na Cameroon foɔ. A tighten wɔn security no. Na no matter how you tighten the security. Ebetumi a happen. No matter how you tighten the security, coup no bɛba. Sɛ wo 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 tighten no deɛ tight wo tighten security sɛ nyɛ sɛ wo yi wɔn adie no. They can call go and form and then join the enemy camp. Na wɔn de aba betu. Sɛ o ti ase. Rollins wei yɛ coup no. Na ɔyɛ soja ni. Second coup no a Rollins bɛyɛ no na ɔnyɛ soja ni o. Na ɔyɛ retired ɛyɛ officer. First one no ɔyɛ air force officer. Yes. But second one no ne ade no ɔyɛ retired ɛyɛ ɛyɛ ɔbaa no yɛ yɛ reinstate no ɛma ɔbɛ ɔbɛsa bɛyɛ soja ni. So nti coup ebetumi astage efiri outside. Mema ka sɛ ebi a meka sɛ coup no ɛnyɛ sogyafoɔ na ɛyɛ o. Ɛnyɛ within the military no. Parliament civilian parliamentarians ɛna ɛyɛ coup no. Civilian hwan parliamentarians. Yes. Civilian sorry civilian politicians. Okay. Ɛna ɛyɛ coup. Sɛ ɔte aseɛ. Wɔn bɛ start ayɛ. Hey ɔmɛ mu nyo. Yɛ hunu amane. Yɛ yɛ sɛyi. Yɛ yɛ sɛyi. Soja no so no. You have no authority. You have no right to stage any coup until and unless there is total anarchy in the country. Okay. Tie ni yie o. Okay. Soja ni wonni business ɛwɔ governance in the country. Wo deɛ ni sɛ security. Amanfoɔ ewuwu. Amanfoɔ ɛbrɛ. The government has fallen. In principle. Yes. There is no control. Then there is total anarchy, demonstration, strike. Ne ade ɛ ɛba kyɛ sɛ abaa no nya hwene koraa no ahomu. Saa berɛ no ɛna sogyafoɔ step in just to stem the tides. Na wɔn wie a wɔn hand over. But is it mu wie a mo That is the only side a wɔn ɛturo a wɔn se wokɔ staff college a wokɔ soja yɛ last ɛyi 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 college no staff command and staff college no yɛ kɔ kosua sɛ de esi yɛ coup dabi yɛ nkosua sɛ de esi yɛ coup, but yɛ wɔ period bi a pro ɛyi fɛn sɛ operations bi a ne the last one a wodi wie staff college no a yɛfrɛ other ministers no ne ade ne police wɔn wɔ biara bɛn bi na hɔ no ɛne yɛkyerɛ obi yɛ president. Saa exercise na yɛyɛ no, obi yɛ president, obi yɛ minister, obi yɛ sɛyi, obi yɛ district chief executive ne ade. Ɛhyɛ sɛ sɛ saa situation no ba, when the time that time comes sɛ ɛwɔ sɛ military take over, already no yɛakyerɛ wo sɛ deɛ ɛsi yɛ. Nti wowura mu a ne ade no a, even though wonyɛ politician, wonyɛ ɛyi MP, wonyɛ president, ba wobɛtumi adi amena yɛ. Nti ne sogyafoɔ bɛyɛ ɛyi na wɔn yɛ ama wobɔ nsɛm ma wɔn no, bade no nkyerɛ sɛ yɛsua sɛ deɛ ɛsi yɛ coup. Saa mistake wei yɛ anamanfoɔ wɔn a yɛde wɔn aba no aba sogya mu aba ɛɛ abɛhwɛ saa yi no, mediafoɔ yɛde wɔn kɔ no, wɔn kɔ a wɔn sɛ wɔn sua sɛ deɛ wɔn si de yɛ coup. That is the only time a yɛfrɛ outsiders. Civilians. Ɛhɔ de yɛkɔ yɛ a one of some of these things no yɛ ɛkɔ a obiara ebi ɛde bɛ attach saa operation no biara no, yɛ mɔ code name. Okay, why do bɛ attach saa wei no? Name anaasɛ code name. Because yɛ mɔ sɛ media ɛwɔ ɛyi operation n'ase bade yɛ ato din, yɛto din media mostly ɛhwɛ deɛ fata wɔ ne ade. Polisifoɔ yɛhwɛ deɛ ɔfa yɛfrɛ wɔn bi wɔ ɛyi no for the code name for police, yɛ sɛ Black Cobra. Black Cobra. Nti ehia sɛ polisifoɔ no exercise no, ehia sɛ mo mo assembly ha yɛ sɛ Black Cobra. Yeah, okay. Ehia sɛ media mmra yɛ sɛ Okromaf. Okromaf. Edi a yɛde ama wɔn. Wọ́n sọ ma kaa sɛ wei wɔ wɔ mi a media foɔ so mu still a amanfoɔ da so bɔ ɛyi no as 16 ɛwɔ wɔn yi sɛ Major Derek Oduro wɔ sɛ media foɔ yɛ Okromaf. Wɔn a ɛba saa exercise ni bi a ɛne wɔn ɛyɛ yi a di ni yɛ wɔn da sɛ wɔn kɔ yɛ no Okromaf, obi hyɛ baabi yɛ Okromaf. Ebi na ebebu sa mi question interview mi wɔ parliament sɛ yɛ ma parliamentarians no bodyguards, ɛnu nti no wɔn. Ɛni nye ho, amanfoɔ ani nye ho na obu sa nkɔ yam sɛ okuro maf, you want to hear this thing. Afei deɛ ɛno koraa mpo na ɛyɛ asɛm a mebɛka no, ɛyɛ amanfoɔ de okuro maf. Okuro maf, okuro maf asɛm no deɛ ɔyɛ ampɛ ntie okuro maf no na ɛbɛyɛ yɛ dɛ. Ɛna ɛyɛ amanfoɔ ɛdɛ. Nti South College na yɛkɔ no, ɛduru mmerɛ bi a yɛyɛ that exercise last one mm. sɛ when the country becomes ungovernable mm. wotie ne yie ɛma obi nyima no nkosi bɔ yes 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 when the country becomes, becomes ungovernable when there is total anarchy mm. na starting with demonstrations mm -hmm. strikes mm -hmm. ne adeade na ɛba na afei amanfoɔ insurgency mhm. ɛba mu mhm. na sɛ ne sɛ na akunkumakunkum mhm. na sɛ government koraa pɛ bi ebinom adwane ne ade, so who should stem the term tides? Okay. Ɛyɛ military. Okay. Apart from that no, you have no business. I don't support military coup. And I will never, never support military coup. When it is not time for you to come in, you don't come in. Has there ever been a time? No, Ghana yɛ nya saa time no. Africa ha, apart from Liberia, apart from Liberia, yɛ nya saa situation no ama ECOMOG ɛkɔɛ ECOWAS countries no form ECOMOG ma yɛ kɔɔ mu ne ade because ekunkum nipa yɛ se ne ade during the formation period no, assembling the soldiers no, country ECOWAS country biara wɔn nkurɔfoɔ wɔ ɛhɔ biara no, kyase na ne ne nkurɔfoɔ attack the nationals of that country. Ekum Ghanafoɔ bebree because wɔn sɛ wɔn de ECOMOG foɔ ba. Ɛba. Ekum Nigeriafoɔ bebree, ekum Gambiafoɔ bebree, all the ɛyi no nationals na wɔn form ECOMOG no, wɔn sa te nti yɛyɛ fast ɛna yɛ move in to stem the tides. So ɔho that is the only time a wobɛtumi akɔ mu akɔ akɔyɛ yi ha, but na yɛ obi foreign country. Na Gabon ayɛ coup after Niger, after Mali, after Guinea. Amanfoɔ sɛ we should expect more before the year ends. Expect more because sɛ democracy na yafa no ɛwɔ Africa no, democracy no nkɔ yie. O ti aseɛ? Democracy no ɛnam na kwan mu. Obi timi kɔkɔ yɛ nneɛma a ɔsɛ democracy, obi timi kɔkɔ yɛ yɛ democracy so ɔho baabi a wo right ɛ ɛndeɛ no, obi right nso ɛstart firi hɔ. Ɛstart firi hɔ. Nti wɔn ahwɛ ni yie a na wo kɔ override obi nso right. Nokorɛ. So ɔho democracy no nkɔ yie. Democracy no yɛse ansa na yɛbɛkyɛ government, yɛde yɛ kokurometi, yɛn nyinaa yɛagye atom, yɛasan ɔsɛ yɛde kokurometi na wɔkɔ sa abaa no adi. Nti na ɛsɛ obi kɔkɔ yɛ coup situation na aba country na aduru saa, ɛnuru saa, nti ɛsɛ sɛ woyɛ. But sɛdeɛ meka na civilians ne ɛho anwan, doctors, professors ne ade no ɛstart engineer soldiers no with talk show ɛwɔ radio so. Ebi kura tumi ka yɛn sɛ sogyafoɔ yɛ nkwasiafoɔ ade na at this time mo nye coup. Nokorɛ, amanfoɔ etumi yes, ebi kura mi sɛ yɛde obi kɔ court on that one. Professor paa otumi gyina obegyina hɔ ka yɛn sɛ a time is now right for coup to happen. Adi nti na adwene adwene bɔne saa ɔman no ho nkɔ ahokyerɛ mu saa, ahokyerɛ aba nyinaa ne ade no, mene mmienu yɛ nimdeɛ nti ahokyerɛ no aba aba no akyerɛ mu so ɔho. But this time no, coup no a wɔn yɛ no, wɔn mfa ahokyerɛ ɛna ɛyɛ as reason, wɔn mfa corruption ɛna kyerɛ as reason so ɔte aseɛ. Ɔmo de deɛ? Wɔn mfa bad governance ɛna kyerɛ as reason. This time no, dynamics na asesa. Yɛde security, yɛde violation ɛɛ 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 ɛfɛ sɛ ɛɛ amamra. Constitution. Constitutional change, ɛna obi a ɔpɛ sɛ ɔtena ayi no so akyɛ sɛ obi a deɛ aka yɛ ne ade nyinaa no. Nti ɛno na this time deɛ no, wɔn de corruption ne ɛyɛ ɛyɛ ɛɛ economy no awɔ no, ɛnde ɛyi sogyafoɔ charge wɔsɛ ɛyi ɛyi section 54, conduct to the prejudice of good order and discipline, ɛnde yɛde bɛ wiw wɔyɛ bɔ ni bi ara deɛ no, ɛno kora deɛ ebetumi agu. Yɛde awe o. Nti wɔn de saa corruption ne ade no, but the main ɛyi ɛne security. Burkina Faso, Mali, Guinea ɛde security. Guinea ɛde constitutional amendment a ɛbɛba ɔbanin n'atena so more. Gabon nso so de ma papa yi last Saturday ya na o declare ne ho president wɔ 40 winning years wo election. Papa atena yi konwa so 40 years. Osusu wadi 13 years. 2009 wabɛtena so. So almost so 50 something years. Why? One family. Adɛn? Wo ne wo papa. Nti sogyafoɔ kɔtu hɔ a wɔn bɛnya support. Yes. Other than sɛ nka wɔn bɛ yɛ atia wɔn sɛ daabi wonni ho kwan sɛ ɔbɛ mu no. Wɔnya support. Yes. That is what is happening in Africa. And that is why a lot of people are quiet about Gabon issue. Wey. That is Guinea by no, they were quiet. Yes. Burkina Faso, friends, Niger. No, this country, Mali. To our west. Burkina. Our western country. Ivory Coast. Ivory Coast, yes. Ivory Coast. Who's ECOMOG? Yes. Eco. Yes. And ECOMOG. Is it Laurent Gbagbo? Gbagbo ne Ouattara. Ouattara. Laurent Gbagbo watu aba we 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 lusu. We lusu. Firi so a bi firi so. Firi so. Enti ECOWAS countries no organize say no. Eko tu ne fo. Ema ya tutuo. Ena eyi oya ano orko. Saa na eyi nso. Yahya Jammeh. Enso ewo Gambia. Gambia. Ono nso no mpɛ sɛ ofiri so. ECOWAS countries no etu anamɔ wa. Ya nkɔ ankɔ flash wɔn out. Yeah, there wasn't any military intervention. The move no was there. Oh, one year the soldier for beko a threat. Say ebe ginger war. Enti ECOWAS wura mu with diplomacy. And then wɔn kasa ye. Ɛna wɔn te aseɛ, ɛna wɔn leave scene, ɛna wɔn firi hɔ. So ho. Ha. After this ayi kura Liberia bi si hɔ bi, ɛma Charles Taylor. Na wɔn pɛ sɛ ofiri so aa na yɛde diplomacy ɛde yɛ yaa. So ho. Enti diplomacy no mom ɛyɛ better sɛ saa nneɛma wei no ba a yɛ move into yɛ yɛ diplomacy yɛ adwuma. But go and flash out. The people say military intervention. Nsusuasoɔ bebree bɛba. My soldier ni dada deɛ. Ah, me so me kɔ ECOMOG for so many times, about 4 times no. Uku nipa sɛ. Question we mu sɛ soldier ni biara da. Okay. Emu sɛ soldier ni biara da. Yes, nipa koro bɛ taa o paa. Saa. Adetia. So wɔn ntoma nku bi a. Dabi. Wotu ni anka nkyɛn sɛ kokum nipa o. Sɛ yɛsi yɛ dɛ. Dabi wokɔ bɔ ɔman ho ban. Peacekeeping yɛ deɛ kɔ no. It's for peace. Na mo kɔ ECOMOG nipa ne ba so bɛhwɛ no. Tie. Asɛm wei na mkɔ kan yɛ a. Na ayi journalist bi. Ɔno nso sila abda so bɔ ɛwɔ radio ne TV so. Okay. Yakɔ agogo. Fulanifoɔ ɛdo kora agogo. Yeah, mekai. Ɛne ɛyi ɛde sogyafoɔ kɔ. Yeah, mekai that time na yɛ deputy defense minister. Fulani ni timi gyina hɔ ka ka nsɛm bi kyerɛ nantwie na charge on the soldiers. Yes. N sɛ soldiers ni police yɛ de wɔn kɔ. Na nantwie na charge na wɔn bɛ kum ayi no. Na wɔn bɛ kum wɔn no gyina hɔ a wɔbɛyɛ dɛn. I'll fire them. O fire. Journalists for say why are you not operating with human face? Nantwie with animal face. Ba so. Wo se fa human face. Ekosia no. Media mo bo sa. Animal face, any human face. Yeah. So it's true. Ah, enti ebi na wo ka no. But sa question dey obi se so je bia onyi wa no. Mate. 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 Yɛkɔ war. Mate. Ana ye down Ghana no. Yeah, yeah, see yɛnkɔ war. Yeah, foreign policy. Foreign policy say we don't accept war. We don't go to war. Okay. You don't be di anobaba ya. Nyɛ saa nka Ivory Coast. Nka yɛ no wɔn nya crisis wɔ oil field no. Yes. A na wɔn ayɛ ready. Sɛ prepared sɛ ɔmo di yɛn ba bɛ sie ni na ɔmo apam yɛ afiri hɔ ne ano yɛde kɔ International Court of Justice. Yes. So ɔho gini ɛne yɛkɔ kan asɛm no. Yes. Edi nkunim. Yɛkɔ awɔ anka sɛ yɛako ama nka yɛkɔ ne mi no saa abirɛ na ɛsa te sɛ yɛ because ɛkum si a. Kuro ni You nyinaa. channel all resources to the war. Yeah. Hospital o. Energy o, education o. Yɛnko nwie na wanya wo security no. Na wabɛyɛ yi. Aba abɛyɛ. Nti yɛde ano baaba yɛ ɛna ɛkɔ. Mate Major. Gabon deɛ na esi yɛ no. Sesei. Gabonfoɔ ɛde saa panin no yɛsi nsuo kyɛ toa mu a ɛyi hwa. Ɛno ho ɛna wɔn de yɛ na wɔn to aba wie yi. Ɛma wɔn mu ɛkɔkɔhwɛ abatoɔ no so nom ne ade foreigners ne ade ɛbaeɛ no nyinaa no ɛkasa tia. Yes. Ɛma ɛsɛ Ali Bongo. Ali Bongo, yes. Wampene ɛpamo wɔn mo. Ɛyɛ social media bi de wotwitwa mu ne ade ade a woyɛ ne ade. So the people said sɛ they want to come and restore. On the on the TTV so all calling on the friends in the world say they should make Now noise. you are calling friends. Who were your friends? Those who came to survive the election. No, wapam wɔn mo ne wɔn nyinaa yɛ you di wɔn atɛm. So wɔn criticize the way a abatoɔ no kɔɛ no. Amanfoɔ wɔn kɔ a saa observers yi kɔ a wɔn kan sɛ o nsɛm bi sisi na mmom nsɛm no ɛnyɛ adeɛ a ɛbɛ overrule override nneɛma a esi yɛ wɔ abatoɔ nti abatoɔ no wɔbɛtumi declare ɛyi ne ade. Ba wo deɛ deɛ ɛm sɛ wɔn kasa tia paa ɛno ti ayɛ wo ya wɔdi wɔn atam apam wɔn afei deɛ ɛto ne ɛdeɛ a wofrɛ wɔn sɛ wɔn mmra wofrɛ sɛ wɔn mmra na wɔn mmra mɛgye o nti sɛ ɛkɔ ɛyi ɛyi African countries sɛ West African countries ɛpɛ sɛ saa kuu yi ɛne asomdwiɛ ɛmmra na military intervention biara ɛmma military takeover biara mma a we should let we should do the right thing okay. the government mm -hmm. the president and government should mm -hmm. do the right thing okay. na the African countries anaasɛ ECOWAS mm -hmm. anaasɛ AU mm -hmm. should make sure to sensitize mm -hmm. to educate the president and then the government sɛ wɔn nya deɛ a ɛteneɛ mate security a de sa wɔn de ayɛ yi no wɔn hwɛ sɛ si Burkina Faso ɛkɔ yɛ coup mm. Mali ɛyɛ coup mm. because of the security in Ghana wɔn de ɛtoto wɔn deɛ ho hu sɛ mm. sogyafoɔ no kɔ patrols a mm. terrorists no ɛɛto wɔn tu wɔn ambusi wɔn kunkum wɔn de wɔn ni akodeɛ ne akadeɛ mm. wɔn no ɛyi Ghana foɔ nso na ɛyɛ exercise bom yɛhyɛ intelligence yɛyɛ operation mm. na sɛdeɛ yɛsi amo ayi Ghanaian soldier soldiers no yɛsi amo all the you know abotɔ etuo ne moba ne amo cars no ne adeɛ biebie battalions. Mm. Ɛnyɛ ordinary battalions, mechanized battalions. Am their cars no ne ade move mm. na Burkina Faso soja ɛnam fam saa. Nti ɛyɛ wɔn ya. Okay. Ɛna wɔn de koko tu Burkina Faso. Mali nso the same thing. The, the same thing. So oh, mm. aseɛ. Ɛna nka sɛ Guinea nso no ɛde partly ɛde ɛyi security. Yeah. Eti yɛn hwɛ sɛ economy no. Mate. Yɛn hwɛ na economy no wɔn mmɔ mmɔden ɛn support African countries. Yɛ brɛ n'aso. Ɛbi nyina brɛ aso. Sɛ ɔwɔ so pɛ you hear you wish for war. Okay, you are giving me war. Na yɛn nyɛ deɛ teneɛ. Mate. Na yɛyɛ saa. Sogyafoɔ o, ɔman no mu o, obiara ɛbɛdwo bɔkɔɔ. Yes. Problem bi ba a wonim sɛ nyɛ wo problem a, Nokorɛ. yɛnka sɛ yɛnkɔ nkɔtua ban no mu. Mate. Saa na Ɛne de mekyerɛ. Major Derrick Odo, Prince, wei deɛ ɛ- Major, ɛ- ɛ- wei ɛ- deɛ second na na yɛnkɔ. ɔpɛ sɛ ɔne ɔko ntɔkwa na onim sɛ na ɛbɛyɛ Na ɛbɛyɛ- ntɔkwa. ɛbɛyɛ- Um, yaw, mɛ request sɛ eh, one day wobɛma yɛ time na yɛ discuss leadership on this continent. Sure. Sure. Deɛ ɛkɔ bɛɛ nyinaa no boils down to leadership. Yeah. Yɛntie obiara attitude. Mm. Me na yɛde tumi ahyɛ me nsa nti deɛ mm. mepɛ na mɛyɛ dɛn mɛyɛ. Mm. Sɛ ɛtoa so kɔ so ara te sɛ deɛ ɛyɛ yi a mm. ɛsunsunsuansoɔ no so. Ɛnyɛ nwanwa naano na me na ɔtea na yɛka sɛ adeɛ kyena akɔgyina Kotoka International Airport a. Mm. Babunu bi a ɔwɔ ɔman mu biara pɛ sɛ ɔfiri ɔman oh, nyɛ easy o. Because of ahokyerɛ. Ɛnyɛ yɛn nko a naano Mekɔ hɔ a either Uganda or Kenya aban ɛne Germany asign bilateral agreement ama wɔn mmabunu no a wɔn train wɔn nyinaa no no yɛ export wɔn kɔ Germany ɛma wɔn kɔ yɛ adwuma and ɛyɛ eh, slave trade in a disguise ana aba because we have failed leadership on this continent. Okay. Sɛ wɔn anyɛ biribi amfa ho na ɛtoa so sɛdeɛ ɛkɔ yi adeɛ a da biara no ɛbɛma nnipa kakra bi a ɛwɔ bie no a take advantage of the ignorance of temamufoɔ no mm. ne incite militaryfoɔ mm. ne wɔn take over the government but yeah. in all ɛmmoa yɛ mede ma no sie ma menkyea um, me IT director baako wɔn nso da biara wɔhwɛ program yi yɛfrɛ no Mr Ike ne enterprise din de Merera Enterprise ɔwɔ Adum okay. opposite uh, Aseda Ike ɛmi nhyira o da biara wɔyɛ mi coach a mehwɛ wie a na ɔgaade mi ti mate abusuafo yɛde asi. Wobɔ Asantehene voice bi. Ɛna me nso mede sɔreɛ. Ɛm sɛ dabrɛ sɛ ɛɛ. Alankyɛmate na ɛkɔ sraa no ɛkɔ kyea no wɔ Manhyia. Okay. Ɛna ɔkaa sɛ last statement a ɔyɛɛ ne sɛ. Ɛnyɛ sɛ woba bɛtie wo partyfoɔ no nko ara na deɛ ɔman no nyinaa bɛka no ɛbɛka no ɛna ɛsɛ wotie na wode yɛ adwuma. Ɛhɔ yɛ bɛ asɛm hia paa. Mate. Nti deɛ ɔman no bɛka no ɛsɛ wotie. Mate. Nsɛ sɛ wobɛtie. Wo partyfoɔ yo. Abusuafoɔ, yɛde asi na mmom me papa Bishop Justice Agyemandua, Christ Healing Chapel, Atwema Koforidua. Papa, anɔpa yi mɛmu akye paa. Ɔsɛ anɔpa yi ɔte ho a ɔhwɛ yɛn na ɔbɔ yɛn aba so. Abusuafoɔ, yɛde asi, sports ɛɛtoa so. Wahwɛ sɛ wakɔ shop akɔdi dwa ahodoɔ, basket ma emu provisions ɛne